yade bay wo de pon ha wo ana se apropro na wo so wo bon mo anka wo ne ho eye Ozak Freedom Herbal Ointment eno no hia be ma ofa hodie pa na yiyade ne nyina ade afiri wo so yenko epidank Mr. Herbal Dani Herbal kwana keba ene me aye to no na set to phone frayen 0243 214 720 0243 214 720 and 0242 972 167. Vitamin Champono ewo jaso abusuafo na wie ya no bi wo no ma no ma kwada bi no no so agbono guna ahoden ko ase twem ya ta se enya asem keto vitamin se ewo mu no enya asem keto wo ya vitamin B6 wo mu omega 3 so ewo mu eno danje so a eniema dodo na ene wo mu a ebetimi aboa wo onyini mu ena afa ebeba ho ban afiri yarewa ahodo ensu emu na mese enya se o ma wodo bebrebe ya wo champ choco ho yankase kokoi ene dia ye ena champ banana ye de kwadu ene dia ye ena regular so yamba kan so ho no na abusuafo so onya bi na no ma ebebo wo ye pa enti enne awiabrei bowra supermarket bia mu na kwaje ba ko bodeguna egubo eno anu no manage herbal production and consultancy and kan kire mo sen what the herbal plus herbal mixture e dia ba dwa so to ba ko e siri du so no bia de ye bola e woni padua ni mu nyina no e ba be yi e dia firi honom amosi pi asitama ho e de se twentwe na wo wie ya no no de pavi and plus herbal mixture what the ababe pi so na abusuafo eno no sa onum bia wotimi ni dia obetimi atibia de John Disade wani so ana nonum bi ebe firi ontontoma rewa mo nya yade wonum bia ne fo amiensa pepepe na ekọ obi ho no mo so wo hu no ho ano waya nwonan da bia da onya adwuma bia wose maye week maye mrese bre abusuafo bo modern aso abanum bia wonum bia yade ne betu ayira frɛ e wasa ma we se so 0542778572 0542778572 nebom wodwani a kyerɛ ba bia to nro bia na wonsa abeka enro ya mabobo suo nmakwa we se nom he na omadom aboa ya Asem Beba Dabi kase ebo no ye besi hu abrakutire ni ade amamo ene awiabre semofo pani ayofa John entry bosia kon labo akenkefo ene wiai ayeme nana kwasi wusu atran enimi aba akosuya eje wakodi afa sam no enie Asem Beba Dabi asam na nyaba duru si anya se kan ye de betwam ya no ana ye de be kan disota ba bi na ya la bia hweye na ho amasam na nte sa na ko basa na ji bu ya de a ene ye be kan wo ha ya yen sabra kura ni ye di kan ade ani akyere eye truba na truba no eben eye kanya se ya eno e wo kwa abre east e mensne e wo asante e mantem enkre firi wo eba no enye den ni nyina ene se eye abemu bia wanya mfie no aduonu e ba ko ni din ene eye azikopon wone nadafo baako eso omo ekwa akoyi nam ewonsuom ema ekwowi ase azikopon ensuo no afa no ama asem no ayehunhu ehom na wabra yete asem ya anye antena so enti aka ho bi ema Asem Beba Dabi bofotre ya ne din ene eye afihima ama afiri ye yense training yasma no hodom so onkonkohwe na ontonkra emfa emayen sei ene otonkra ede mayen ene no paya wabra asem ni siye no Abusafo Endra bese no nine empemu ena yenya no nchie se woba eye tuba baby ana eye element kware no na ewo no omo fire bo no ensuo atwe ensuo no ta ho no mo se lake aya na boys na omo ba na mba be dare na Endra bese no nine empemu wo no na nche bi ba so ho no ma omo ba be dare ye emu na ba ko woni de want to me MPB ti e kokọ ye sa system ase no kre ase no kre but ewi ase na ese e no kre ebusia no aba wo muni police for aba wo mo e ba be hweko mbe fa so a wo mbetumi ayi emu no e de afi eye ensuo no se de ensuo no efie no de mi twa ehu emfoni a aye se lake no e kai be pona se enti entene nko ba bi ya e na e kai ho no mo e na ndue twa wo hye na abotan no so e wo ho enti edu ewi ase ya bon se mantie no maba na umaba be fo be pono so mo ebi wa be twitwa pictures ni ade e wa hanti sa na nsuo no etie se mo ha video na eda so na mo bo hu sa de nsuo no etie ne nsuo a etene e nsuo a etai ho no mo enti abranti e wo mo fi ase e to a abrem eso amoma ase e ho no mo mo fi o mo ba ne ze de mo fi a o mo ba nsuo no no emu wa ba akwese nsuo ni da hanum nten ko be brefre ba na o ma ba be hwa ba be jare enu mu no ba ya ba be hia na kwanche wo nti o papa wa hanum se ya yene no ba be kasa na ebisa na so Endra ofifie no sen na ankraben na course wo fie sen na busia ne te ya
and no more abɛhwɛ kɔn bɛfa so mbɛyi ɔbɛ wɔn ɛde hyɛ no emu ɛda na mo akɔ abɔ sɛ kasa nsoni ya ɛna ɔba ɛnɛnɛ ɔda nsuo no mu a yɛba bɛhwɛ kɔn bɛfa so yi no no ɛna wote ne sɛn na ɛbrɛ bɛn na wohu ne twato ana no kɔsɛre no ɛna mehu ne twato na ɛno a na menya nteɛ sɛ wɔne na fofo abɛnsuo ma no so mo bɛgare na ɔma pɛ no mo hu no anti yɛkɔ report o kena sɛ police station ana wɔyɛ sɛ na yɛn samla ɛna yaba anɔpɛ ya ɛkɔfɛ sɛ na yɛhu no didin de sɛn ne fie sɛn yɛfɛ na azikɔpɔn na wɔn fie aduonu baako 21 years wɔne ne nana ɛsɛ ɔkra wɔ sɛ ɔba dabi ni bebe ɔtɛ da me nti wo bi na mo kɔhyɛ no mo na me ho no na ɛno na ɔba ha no no deɛ me mu kɔ fa so ba ha please ɔba yi sɛ ɔmo fɛ den sɛ apɛsi fo ban deɛ aka sɛ ɛbɛyɛ nananom amamlɛ yɛbɛ hu kɔ bɛfa so yɛbɛyi no aba bɔntene na mabɔ tuba hena na kenya sɛ ne patron a yɛabɔ na maneɛ na yɛ ɔsɛ ɔyi kɔmfɔ no ɔwɔ ba anti yɛkyɛ ne ha sɛdeɛ amanneɛ no teɛ ɛno no abɛmmoa asisi a wafiri mu ne papa ɛna yɛne no ɛkasaeɛ no nti afei na nananom ba bɛyɛ amanneɛ sɛ bɛyɛ na emu no bɛtumi aba soro na ɔmɔtumi ayi na ɛsɛ awerɛhosɛm a ɛno a yɛteyɛ wɔ ɛyɛ kenya ase turuba no na ɛne asesɛm nokorɛ sɛ aberante a wɔde mfie aduonu baako waba bɛtɔ nsuo no mu awu yo abusuafoɔ sɛ wokɔ facebook hɔ nom a nsuo no a watɔ mu no ɛna nnipa gyinagyina ho no a yɛ streaming no live no na nsuo no nyɛ nsuwa saa o ɛfiri aboɔ mu na ɛba na ahwɛ deɛ ɛsitie no a ɛhu paa na ɛno akyerɛ no abusuafoɔ yɛn nsɛntwerɛ ni afihima ama afiri yie ɛne damfoyi a watɔ nsuo mu a yɛhwɛ no a yɛhu no ne mfɛfoɔ bi a ɔyɛ nsɛ nkɔdɔ ɔmo ɛkɔ akɔyi mpataa no ebi atwetwe ɛho ɛnkɔmmɔ sei ɛna ɔnkaeɛ ɛhyɛ afiri sɛ ɛfiri fie ba no ɛna mene no ne da sɔle me nua no ɛda sɔle yɛ biribiaa nti na papa bi akɔyɛ adwuma ma obi deɛ ka nti yɛkɔ akɔgye sika nti yɛkɔɔ yɛankɔ ankɔto nipa no ɛyɛ so ɛnam foforɔ bi wɔ hɔ a yɛankɔ adwuma no a yɛyɛ dɛ yɛkɔ ne yɛne ɔmu nyinaa yɛ dɛ anante nti bi wɔ hɔ a yɛbɛkɔ na ɔma yɛ dɛ ayɛ aduane so ɔhu ne nyinaa yɛ di nti ɛno a dede ne ɔmo de fish ɔmo kye fish ne n'asefoɔ yɛ dɛ ɛma yɛka banku yɛ dɔko no ɔno koraa deɛ na ɔnka ho nti saa dede no wama hɔ bi nti wɔani bi nti adeɛ kyeeɛ no ɛne yɛyɛ na yɛ sunday no nam ɔkaa sɛ wɔnkɔ asɔre da nam sɛ ne yɛ sunday nko a deɛ mpɛ sɛ mene ne yɛ dɛ ɛkɔ aso na sunday mene ne kɔ aso nti yɛkɔ asɔre baeɛ no ɛnora ɛne yɛkɔɔyɛ no a yɛnsa nka sika no ana yɛbaeɛ ne gɛ so nti yɛyɛ na ɔmo sɛ fish no korɔ ɔmadi ka bɛkye bi sunday na yɛanyɛ dɛ yɛama bi ne nti no ɛnɛ ebi wɔ hɔ nti na ne yɛnyɛ dɛ yɛmɛpɛ bi nka ho ne yɛmfa nkɔyɛ aduane ne nyinaa yɛnyɛ dɛ ɛnni yɛmɛkye ne yɛayɛ koraa mene ne mmienu yɛmaa hada ɛne ɛne ɛnam fofoɔ ne yɛnyinaa yɛyɛ dɛ yɛbaeɛ nti yɛbaeɛ ɔno koraa nam a wɔkye ayi bi bɛs adwene bɛs ma bɛsɛ me nsɛ nie ɔkye adwene bɛɛ 5 ɔno ne kyee nam no ɛna me so mekyii bi na me negas ne nyinaa kyikyii bi nti nyɛ tetoɔ na ɔworɔ ne ho sɛ ɔyɛ dɛ ɔkɔ akɔtɔ nsuo no nti rastaman bi koraa ɔmo mehwɛ ɔmo nya maa ɔne kaa yɛka kyerɛ ne sɛ nsuo no deɛ ɛyɛ dɛ emu wa nti ɔhwɛ ne onim dwale ahon dɛ wonyae ana ɔkɔ sesa ne ho ana ɔsa na taale hyɛ yi nti me so meyɛ maadwen sɛ nam no ham ne nsi so ɔmo mu no ɔmo me ho ayɛ nya nti meyɛ dɛ metum a ɔhoro me ho ana ɔno ne papa yɛfrɛ no kwadwo nti me so ɔfrɛ me da ana ɔka kyerɛ sɛ da me no mmienu na ɛbaeɛ nti sɛ ɛsie yi no yɛse nsuo no mu wɔ ɔno mekotom maka akye nti metom ne sɛ mewuo a ɔkɔ fie asɛm bɛɛ na ɔyɛ dɛ ɔkɔ akɔba amanneɛ ana me sɛ na waka deɛ ayɛ dɛ mate ana meyɛ dɛ me so mehyehyɛ me ho nti metwa m'ani no atɔnse no so ɔkɔhoro me ho ɔkɔhoro ne ho abɛhyɛ waworɔworɔ ne mpaboa ne natale aguɔ yɛtwa yɛnyɛ wo sɛ ɔda nsuo no mu wafla to nsuo no mu ana me so me struggle ana me so yɛ dɛ me so me to nsuo no bi ma ɔmi ma ha nyina ɔne titi ho ne nyinaa ne me kɔn nyina ɔne titi ho ne nyinaa nti na nka chief yɛ dɛ ɛbɔ me kɔn nti me de ne yɛ dɛ me wura nsuo no ase na me kɔhyɛ no ase ana me yɛ dɛ obɛsi ma gɔngɔn na me de ne ba nsuo no ase senior man bi kura deɛ ɔgyina hɔ no na ɔmo nyinaa wɔ ha na ɔkɔtam abaa no kora ɛda hɔ policefoɔ no bɛyɛ de kyerɛ ɔmo kɔtam abaa sɛ ɛbɛyɛ ɔbɛsɔ abaa anim mɛmɛ deɛ na mɛmɛ saa tam a mehyɛ nsuo no ase ne deɛ mehome a na ɛnyɛ yie nti ɔmo mo kora deɛ na ɔmo fili sɛ ɔno no ayi ne nkɔ a mɛmɛ deɛ mɛma yɛ deɛ mɛmɛ wuo nti fulani ni to nsuo no mu no na menim sɛ baako so abaa bɛka ho sɛ fulani ni na yɛ deɛ ato nsuo no mu nti mɛmɛ sɔ ne nan na mɛmɛ no sɛ saa tam me ho mɛte menya baabi ansɔ
timi so full ani no na so me hankini mu ye da ya twe me kon ntimi me dia me ho me kura nye yi timi nya obi nan so na me free say bi a wono ntimi twe na me ye nyina ye da apie se full ani ni nan na ma ye da ma so timi so ye kwa na me so me ye da enya ho de nti afa na ye tu ye ni na me free say ye ni hwe ye no ma me na chere se won kan ye hu bi abusuafo ya kwa homa no so ye nsentre ni afihima ama friye wo gina nsuo mu hono pe yenko ne yenko busa nsen azekopon matimi ayi no ana oda so sensuo no afihima akwati mmejo so mema obibia akwaba e de ba eyetuba kwabri east Kenya se na ase de modi nkan etwa ho mfoni e de ama yetie fo ma wo mo ehu no wo ba eyetuba da bia na liment kware wo mo wo mo paya bo no omo paye no akwakotu ensuo e ma wo ba ha nsuo ne ta ho no mu se a mrantie ne bam na wo mo e ba beji wo mani ebi mo so ba bejare nsuo no na se de di nka ba amane se abrantie a wodi nsuo aduonu ba ko ne na fofo no a bese no nan mu wo mo ba ye so mo ba bechi enam wo nsuo no mu na wantumi ansori bio sabe oda so da nsuo no mu no ebra na ye ba na afa na nananom tuba hene ene konfo a wo eye Kenya ase wo ma ba be yi apaye na kwasi se ye yi apaye no ewie ni etwa nkukọ ni wie ma efa e wo se enya dwarefo a wo be dware akonsuo no na wo makwakọ yi emu no aba o mo so ensen kaye mu no na efesiketua ewom ansa na o matumi aba se de ensuo no tie wa ha se ni so obi film a we ka wani penum ene ensuo na fa wo mu so obi film sa no a ye franco fo fi lake bosomtwe wo mo na beba na o matumi aba be dware nsuo no na o ma ba be yi emu no ebusuani ni ska wo mode krankofo na free lake aba ejisi anananu ma yi apa ya wie akụkọ na kire baabi a emu no eda e wo se enye omo bejare no makwakọ yi emu no sika ben ne de kwakofa wo aba na wo aba bejare kwakọ yi emu no akwakọ ebo akibidin enti ye yi apa ya wie sima be se bi asane no ebusua no afa na omudo omutiri pimpim mu na wo ma pesika edi akọ bosomtwe no makofa emrantie na ba no maba bejare ayi emu no enti se obisa ya abrantie ni mu da so da nsuo nim ye nya sika ede kofa omo ba bejare no maba be yi emu no enti emu no da so da police fon so ba ye no omu so omu de omu nyare nsuo ye nim Ghana police omu nyare nsuo enti kwaya abusuan sa beka emu no ne ba be dia police fo ho no ene na sisi akwa ya asem se be hwehwe ho no mo a abusuan ne hwe kan be fa so eneska na omu de akofa afarefo mo maba bejare eyi emu no e de ama wo mu chakosi emu ne de e da so da nsuo ne mu tete be ha de fo ye twa ho hie di na anu mu se obi hu de akwa yi mu no aba sika ne fie enti e ka e na aba sika sa na wo behia sa na wo batimi adware ayi krachi no omo tire mu a omo adi kaji 2000 na omo ba so a omo ran nsuo no ba akukọ ba bia esumsika omo de omo ran mu ko ba bia esumsika omo de eno no kwa na interpretation me sa no maka ho no enti sia na busuari nya be 30 million sika dada no ansa no matumi de akọ drop ya de be fi kuma ta kofo mo fi ko international akora eno nso ho kakra mpo mai when ni bread kan ya obi be dware ayi ni pa wo gi sika na na se da hodom dada na so we de se de omusika de obetimi akọ akoso ho pa so da hodom no asan so aba no obaji sika afro no asan akọ no asan aba no no ye Ghana man akwasi we nya de di kan we ka ho a abema we ka ho ni panu e na wo makọ nsuo no ma wo mama na akwai se enfie mienu bia nsuo ne fa ni pa enfie mienu bia nsuo ne fa ni pa e na duada so ye da bone a ye nkọ nsuo no ene mrantie ne anaso odin ti omu ba no mba ene nam wo mu pa omu ba no mba be yi enam ti wanya de dikan de na twato na abemu a wodi mfie enso ene beto ma lake fo no ba be yi no ene abrantie we nso de aba beto nti si a wo history na enfie nu enu bia ensuo no efa enipa okay we ya asem se twato o hwe abambo agina tukuo no ehefo ne hefo na wo ho no wo kwabre Kenya police for ewa hanu say na central so ebimo ebai na akwati police for bae no wo mo ba be hwe ba be interview ememo ana wo mo ne na wo madam for ne bae no police for eni emu enti wo mo de wo mo twen say omo abusuan ne ebetumi ayi emu no na police for ba gi mu ne de akọ na akwakọ ya ban dia eno na police for do mo airtrain enti senfia pem kura na abusuan ne eska wo mo di emu no a abema ne da so dansuo ni
Afihima, apart from Emrantia, ye fre word mu afri bosomtwe amo mabano. Kwabiri isi nemu die ye nyani pebia ya wo betumi aya na se wono mo ne bosomtwefo ne wo contract bi. Nana omuni bosomtwe any contract nanka ensure na se wanka sabe wa na de wani ehu se de ensure na te se lake eta ho entine nko ba bia omu kire mu a MTN port tintin se de ye wa tawa ya ne ye wo bie mienu kurampo na wa ase a entumi mpia bonten enti ye hia divers ene oma omuni musuo gare ya keke ene ne manche ni bi wa ha ne na fofo no no mo baaye no ebi mu wa ha no musuo omuni musuo ne gare nanso de aye no ye hia experience fo no matumi akonsuo na se akwa kwanti this lake omo muti lake so no omo nkoa na betumi ababeyi abema no anya sa de a enipa bibire bi ani kwa abere ha obetumi se ensuo we ye da ha no oba na wa babeyi akora ne wom. Okay. Ma yensha de bi krati a woni ne bon komo okasa ye kire se bra ne nyonko ni to nsuo ni mu no ono nso wura nsuo ni mu enti wo ma ne nyonko ne nan be si ne te se de osi agongon no na aka wono na hye a wono nso wuo na wono no onim su dware a botaye be nti ne ma wono nso ni to nsuo ni mu so okwa agoyi ne nyonko no ono na odi na danfo ni si ni kon ho no ono ni nsuo ne dware Abrantie na nsuo na fa no ankasa de wono no onim nsuo ne dware enti wono kwa na o se eye na wawan se de ohun ya ne se boy na to nsuo ni oh ene ma wo ye se wo kwa akoyi na o se nsuo fa obi a woni ya ne nya hoode soronko ne home eti enti no no kokko ti na ni azze nyankopɔ amamu fulani ni bia ya na omu de anantwie ba ha sei wono kwampo na ebo aye na abrantie baako ono so na ono so ka ho bi a omu ba aye no a omu nyina eto nsuo ni nesa kwampa nka nra na nkenipa miensa na nsuo ni di wo mo eko abema no wa ha no mu sei a chese nra de ekoso wo nsuo na afe ho no nesa ono so wo ho nti nana sebira ni wo mu a ma me ne no mo nkomo kakra na won kire de esiye abere o madamfo ni to nsuo ni de esiye no waka ya bosa ne no na mami musa wei na de ye ntwen sa bosomtwefo ne beba sesei de abusua twen eye sika ye benya ne de afre bosomtwefo na momo aba betom okay anyanyam bia posifo aba wo mo se ye de ye nyifunu chisa abusua ni yi na abeya aban dia na yaje eya aban asem ne ye ka yenim se atorenkyem bremu aboafo nadmufo wo ho wo hoi wani atwa bi so wo mo nso aba beka se wo mu nsu nware nsuo saa bia na police for ne nadmofo ene baaye police for ne nadmofo ene baaye police for ne nadmofo nyina ne baaye a omu ba behwe omu se omu de omu nware nsuo enti kwan a abusua ne benya emu ne bia no omu emfa so na che se pe de wo kan kire se nye wono mu a etibosomtwe ho ye beba bedware ya gisika yi krache na mu na sa institutions we ya wo mo ye well trained institution fire service wo ho nadmo ho police service anase mpo ye betumi anya aban mu recognized institution mufo amobo abeya dwuma obi a enmu adware nti ye twen bosomtefo beboa ye twen bosomtefo anya sa de a na Ghana police army fire nadmo enya de obi a ebetumi adware nsuo no ye wo ma muni nsuo agare krampo no anana ensuo na ye ka ho asem no enye ensuo a ade se wa wudi wani ye de ehu enti no sa papa na tie se bosomtwefo na amade a ene abrantie ne mu na beka nsuo ni mo enemre mrantie yetumofo a monte ene de asie ensuo yi ye se dwoada ye nkom oso ni uneges ebekwa akoyi nam ede akoye aduane enti adofo sabre koye Facebook ne so ode hwehwe otek 102.9 FM na nsuo no se ne wuhunu no na Ghana ha asuo fe pra tano nanka wonu nyina se ya na ni tie ensu se nam galam se nti ani ayeti se ti mpampa no sansuo we de ani efe pa wonu mo kire se odwabo ena sansuo we hya ase se pie enti se ne wuhunu se da Facebook ne so no ena ho sa keke chese wode po atenti MTN for the atenti ti se ye de bi wode atoa so ansan na ni we no ayepe
enti na da so no mohwɛ bi wait I was happening for more money con anke no thought you see Ghana the system it is not working. It's not working. Yawo assembly ya sorry a yes ye piska ma me nkyerɛ wade bi ya ye artificial distance bi ewo Kumase kuro yi mu yes ka omudi nyanye sika ketwa hwan akɔfe engre sɛ wokɔ hɔ a wo de hwɛsɛ ne kratch no waye ɛhɔ atmosphere no uduru hɔ a you feel the environment the natural thing ɛwɔ hɔ now yenya saade we bi wɔ hɔ ya enam wo mo yes enti we sa hwan agree ya waye ye betumi kura de ama obi a ɔyɛ ankorankora na won develop sa bia we enke nipa be kru krefrin kran abetena ha abeji won wani me nim se bibi sa kora wa ha o enke nipa be frin kran abetena ha abedun bia ji won mani na ya je ho apani pa de agu ho pa Ghana ya sorry a yesi eniska ye nim kwane ye fa so peska enti de besi ani not working boss ya de ye nim bo but kwane ye fa so kwabere is for moti wo sa de we wo betumi dia generate sika internally. You are sitting on this money. It is going down just like that. Oko kape yes menka we when you have this natural thing and the ho udi di agro yes I know kwa yanto so enti atiefo na da ho no sa de ye wo hunu wo ko Facebook re so da ho yes ti say ye the pod ye wo ho de ho na we me sheda ama field marshal ko ni akopɛ saa de we ho abakwasɛm na ye busa de yo ye ntia ama edurudwada enke nim sɛ ensuo no dodo na breaking days ya ye ntamfa nkomi ye benada ɛdeɛ na ba ya we die no ɛbɛyɛ adwada ɛne mrantie no sɛ ne afihima ka no se kamea ye sɛ afi bia na sɛ mfie mienu bia na kye sɛ ne bibi wɔ hɔ ɛsɛ sɛ ye yo ewo nananom afam ene enko ye ntina ama saade we yi koso ana okọ ye kura no ate se yesi nipa numu asesei ene nsuo no afa wonom otie kratch dance ni anasem ne se we hunu de ye yo de ohu ya ne se ton odem eye de ya ye behwehwem yi Abusuafo ye ko ma no so na ne kwame agye mboaten na kokoto akodi nkomo na enkra ya yensaka Africa yeti aba stamina eba no enye de kura enye de akoda ba mu a wono so nya mfinhia no nwotwe ehwemu kire se ka akobɔ no pew akora na fim awe ho pa kwame ukoye akosi amidase ye ka se bi se onipa ofimu ye ne kwa ya sabia se ko papa mu no a enye se obeba from ne mu se obesani ebesia de free money e kue ni no ya be ho ban e free ya e koma aka oni pa e free mo kide tia ejamono no ana me wo mu a ye ne mu egi enkomen na se le obo so no o fi mu ne be so dia se abofra wonye mfintia enwoche o kide tia ejam inside o ka about the time and I'm so ama akoda no e free mo a chese akwafa ya wo sem akoda wo gina class 1 a ni di e di kofi oku ade wonye mfintia enwoche ko school armed forces primary school na kwanya kwafo a akwada na efa so free mo no yenya me dike ni ba ko e wa ha man ye no e de komo na wa ma ehie mo no o dia ma e papa o take to my son o de bitini ye mo ha yeah e am saying na ka bo mo be man stream me da o take for ase na me che o take tie fo nyina so ye ya wa de chire mu akrane se de okan o school or armed forces upon school by about in the bag abeto o se dada me Jonsaba okodu so oba na ye chiwa hosin e de tie inside na ka ball no e chene ko kakra afi ye kopa na na se wa ye nyame dia na koya ka no speed a otini ba ya be bo akora na de nyame because wo hwe ha wa oba ye wo hwe ha speed is kwa na cry betimi ana cry speed wa ko ba cry e ko mo asa driver ni na ono kaka no ni license o is driver o ba ba pe o ba cry na kuno e ka be ya e so ye bia open your center e open so ye bia
Timber Bassano, you're going to call a new clinical Kajitia here. A quite nice baby, or in a media. That's a quite political also said. If I mean, no Casabia, a Corano, or that if it is so much. Now, somebody, our police station, I make brown all this year. Almost the uncle called near what the crack and I got up. I knew the Kumakran. I'll be say, that's it. I'll say, this can't crossing, you might be black crossing a preacher on account of background. You will need a Hayana kind of background. I believe I'm a background. I was saying, I'm going to iron. I plan no Shakana. A chin party, more than cramp in the home mine. And they didn't call hospital home. When I was here on Saturday, I'm meeting them away. Because I would need to tell them. They're from it about schooling, if it's not correct. But you brought me in the back. I was a whole station here. I was here once more. Second, you pay a fee. Now, air crossing, Zebra crossing, proportion, camera. How you cry, can get it finance or funny cases are. Next to the knee, actually become 10 and I'm sure, or you have Bible for him to share and what Zebra crossing. I'm not glad at one among old here. We again share other 200 people are simply for say, what we can not grab for me, no. Okay, Kwame, where the mammy means some Namimusa say, Aquada 8 years, or non quagina zebra crossing moo gem. A hefan and aquada neco, yanti 8 years and few more chip back, or non quan ye jana or zebra crossing. No, okay. When you get a man about that, I found an internet to how to if I find any pop. Now, I by over. I know. Can't go speak. Now, that's very dinner can't borrow them. The security also for that point, you know. No, you have. Jump on the ball, friend of the team, and you know what's going on. I hear now, and I will call. After an answer and after, and I just saw can't find him up. I don't mind for Bassa. I just have crowd, and I want not crowd pounds. If you're watching, me pacho, Tobo, Opagini, if you're watching. Me de mani susu e de mani bu akwada mfie nwotwe ba very good ye nyina ye janom mfie nwotwe akwada sa bre na anu oba no eye bra na okọ school obetwam ye de nakọ ana wakọ awoba oponi no wakọ school apon ama ne papa akọ na pa o we ye juma ana o fra ko o fama na be de to foro ye chuba o din ke de sai da tena but the fact that no one can to be no for do fa o choma ba e bula ye people na kare bo akwada no ye tamo no nko atwetwam akwan mu enti na munya agidie se we ya wo koi obetumi asa ba na when you tell me abrano o ku bia ye ne ne station ha e tinya from station ha when na kwa no mu chano so no and I'm saying a street for no to know. Obi a child from a street to tell ban was but everybody they know not street deviant to that point to that was the hollow. Asem Beba Dabi. Enti na man e basa no. Se drop ni no way mo che no mo ye de dey wo way. Governor no make na kan o kwem ka sabe o da mo center. 2.9 FM. Mo center police station. Ne nipa wo ka na wo de bo akwada ni mu na na. If I go say. Ne nipa wo ka na wo de bo akwada ne nipa wo. Come on the background no be any only the making quality. Be any only the making quality. Alright, that's it. Why? Kwame. I got here 89 and the bar or a pair of comedy and here. You'll not show me this year. Yeah, that's it. My phone is here. I was your for way a year, Kwame, a Jenny Boatin, and a cocoto, and Yanin Casai, your best draw of one zebra crossing mu yen tumrika, where your name Senemrican and no two, send walk on you, because zebra crossing dear, Senka walk on Kakranka cram, and you senka bet me a tree, a crana and Nakwashaka, yes, Ramwanda, would you mention a hey, ya him one zebra crossing, or make us in Binchro. Me kahubi Ghana rubber for ye young crass for. Papa. The crum ha, trot, taxi drivers, bebre na,
ebra wadru zebra crossing na wohunu say ni petwamu no enipa hunu nyansa kotina zebra crossing mu awotwamu no ehɔ na ono trotro ni begina bepa nipa ebikura gina zebra crossing mu na sebe woyɛ driver ni a wadwe mu da hɔ a woyɛ sensible driver wadwe mu da hɔ a wobɛkɔ akɔgina zebra crossing mu sɛ wo pe nipa ye emfaso ye gina zebra crossing mu ye dai adrobafo binom ma membusa mo senye adrobafo yen adrobafo asabe ye yemkurasefo a yemusa ye hu se zebra crossing mu ye gina mu eye dai me sa me peka ya me nkogina zebra crossing sa me peka enso tro ni bedru zebra crossing na wo hu se ni panyina ho no afena pe no wagina obuse nipa na wogina zebra crossing mu no ena ma me musa mo driver fo na mo yesa no se so obi gina zebra crossing mu a e dey na kire anyanyamia ye hunu se nipa gina zebra crossing mu a empo yetumi hunu se nyansa no yetumi ma se nipa ne kwan se ontwamu ana ho kama ne yedi mirika akra me se heye ya ye kire heye areho me se da bia me ya ba ofo ne the system is not working. We should fix ourselves. We should fix our mind. Yen fix the yadrin. Adrofo bi mo ha. Yen fix it. Yen fix it. As school kura o man kwa drive. Ase me so the bobina se menhuna me sore pa. Wa sorry a we prepare. Zebra crossing wo hosese nipa edwam a sabe elsewhere emwa ekogina zebra crossing mu. Ke gina mani twab. Now sade we na mate sade we yase. Senti na Ghana ha yawo pedestrians bebrea omu nyina zebra crossing mu ntwam obehwe enipa dasani yato wo e de achekwa animu ba bia ense so otwam no atwam no akotena wo ne so na wahuri asensi akire afei na mate ase saade we udru tech junction aho ye ka areas a eho eba ne se yen cross kwan a tech junction kuma se haka ho ena mpanyimfo hunu nyansa aba ye Fort Bridge edi afa kwan ne so se nipa duru ho a yemfro Fort Bridge no ya ye de wa wo na ye o ye nyina mpo de wo ho me say me na ntumi steps no entimi duru ho a ba bia ne akora kakra me twene saa me fa ho no akwagosi na ba bia me komako akora ubedru tech junction no ye de kanta sa chem enti san kanta ne ba bi twa ana ba bi bu a ne nipa da se ne akọ biem ehọ no mu twam no awura kanta ni no dimrika afen mate ase adrobafo na ne masade we ekoso because ohu se wu nipa ugina zebra crossing mu kura da onfa ho o de o ye dey we are sick onfa ho enipa ewom no sabe ye nyina ye yare kosisa ye besan ye ho yade adwen no na no Santiago kan sa asem we o se sa adwen na nyadwuma body ne bre enti na Africa ye bre no we are suffering and we will continue to suffer because adwen nyadwuma na watwem kura body ne bre watwem akọ gina fifi ho na baka mira kan watwem na nya kwan body ne bre adwen nyadwuma elsewhere me see your ma emwa kwan se wu twem na se akoso mo pesa video ni bi mame emwa cross wo mo pesa video ni ye fa bi na mo achechede cross kwan wo be gina na go slow kura be che bu se ho se kroma se kranman twem wo zebra cross mu ade de be na mo bia be papo ya me hu ye mbobo no ye de be abo mi atamakore living legends ye nie zebra crossing nyame be kire fo no ye ni ayenie nyame be kire fo no ye ni asemu akosia to apome sorry abusuafo ye de asi won mo bu aye kwame ageni bo ate mo te ne nka se woto nkra afihima amafiye won so to nkra ade braye enoba afia aboajewa won na voices ni nyina obegina ye ebobo ede ma ye ena afi Rosemond enso ye na fam die won mo je titi aba be ensem twofo kukudam won so eboa bi ye nkonya ye ode ne hokojo apia ye won bibidie won so eboa ena ye nsemfo panyi wo fajon twu bo si akose mu krogen ede ma ye enuano mienu no de soman medin ene akosuya eje wakode miniminu abem nana kwasi wosu echan akraso mu mama mintu awofo bi no mofo wiase utu momone fo no na utu okranzo very good akwada 8 years memfa ni nsusu hwan efia hampo de esu akwada 8 years enyini mroso akwada wonye finhia nwotwe onyini mroso ya papa
ubejai akwada 8 years nkwa se on kotwa kwam nkodonso no what do you mean never done e na pesa o kire me no akwada 8 years na papa wo jai akwada no sasa akwada de nkwe twakwam so wo kwadonso because yedim se kageti ade ka nko speed na daka no ni brake nso beke obeye den enka ye panyini a enko behu ha wo be control akwada no se be ya nkaka no emo akwada no hwe ya ma akwada wo ya gire nkwa gire wo kwa ya wa ba time bebre akwada nketenkete ukonkro nketo no mufra de e tan hwe office so le we school ke ya akwada ye kokko no ya soma ne se won konkoto ba heroes won konto na duane konkonte emedi akwara ketwa o ni akopa asem de abehye droba ni ne kwa adroba fo bebre gugil sese ya enam owufo bi negligence a wo yeye na droba ni nso enya abotre no de ka ne ko bo akwala no sese wodam na brabo atwasini se ye de akwada 8 years ye ja akwada wanya mfinhia nwotwe na mfinhia dudum kura ye nya no sa ada atopano wo wa amre adai atopano wo wa amre adai mom ye nka no kura nche ye ne ankasa ye ho ne to de bia nioma bia ye ne aye no time yeah, Monsari. Serious. Yada mwase. Etiefo we kase bobema no ene ye course no. Video na make no. Odi ye monhwe elsewhere. Monhwe akosi agudi ye. Etiefo monko Facebook do na monko he. Double ne ma. Monko he Facebook. Double ne ma ene atwam wo crossing mu no. Emwa na hunu nyanse ko gina zebra crossing. Afi monhwe. Wow. O ma sikwani mu. Hwe double o. Omo twa mo Facebook no so na mo nkɔ hwɛ video na da so no country ban no double ne ma double we enye nyam ba kyerɛ kuro mu bia enye ye living legends fu enye ye mu bia ka wo musi twa kwanum majestically we are walking majestically akura mpre kokura buru ka na ba no ohia afi shade bi double no ohun se ne wo ka ne ma no hye se be yo mbetumi atwam yi hwɛ wɔn nam zebra crossing na wo ye car na woduru hɔ hwɛ car na abegina no mo hwɛ on se car ni duru hɔ no wagina distance wɔn main wa ne kura wo zebra crossing ni ho wɔn so kura na agi adwa no wagina distance enti hwɛ obi control mu ano ɛn wo ye hwɛ monkɔ Ghana hank ye fa ho what they are bold the state of Nigeria enti video na da so no mo hwɛ ebi nie use of zebra crossing Ghana had rubber for bebre enim zebra crossing road signs are hold one what's the cast regina 1 2 3 4 5 6 7 8 cast regina o regina mambo anu se mo anu twa zebra crossing Ghana de o twa nkwa ne de be bo o mai mu ni pagina mo kra ne de betwa fa na jingo oh dia na usu drama sumuna jingo enti wonte Spanish jingo capsules ye du fofra antek herbal for the aba hey okwa wadi biba ani Spanish jingo capsules ye ma obi ani we fi ade ententem esiesi akoma no na afe aboa mama gedi afusani ye woni paduanim na yensu yenkokrafo ye oh emamu nkokra ye semrantie na mamre wanso ye sem mabawa metre anti aging somoje na bemma wa hoden sonko edrei enye ma obi a wafa afuro de wo ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu Spanish jingo capsules se upe bi ata e wo kumase no ubenya bi e wo PFA pharmacy Corinak Heba Dani Heba Freddy Mens Heba Misty Heba KNG Heba ana afa drugstore na Heba shop bi amusu no onsa ebeka bi fra 0502 669955 FDA ahwehwe sa adwade nkratoa yi mu age atumu se eye Spanish jingo capsules ya manyan afi na ba mo wadi umrantesem sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ya ebusinya nom ebutinye immune system a abosumi pini obia nyare de ti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye no nipaduani mo no afi kra na ebeye nwanwa mo aduro ye ma ye general well-being ebusua pomden hu hia me yie asene bibia ebusua wota nom Hepa Plus mixture no won sesika hospitals wo save e dia de foforo entime ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband radio fa Hepa Plus husband enya won so beye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixture apen for about mo manufo ne nkwada wo ne fie
dumienu ka ho e pharmacies chemical herbal shops atufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297 463 Hyper Plus mixer emma pomodina mapa FD ahwehwe sa ejedi nkrato yi mu agye atum se eye Nana, Bibia Bokodie, what both washroom have by 6 times. And open Kwa Ade. Joe, I said the Minya hobby on Junso. Mean to me now, don't shade Numbiano. Miss Sorry Junso and Najumuna, Namiko Junso cry. Emma Papa, Miria, I said the Biakamayasan. Now, Pia Bepium, me drew meeting why no Bia Dan in Sheme. And the Akamayasan go me trazes Mamma Nafo. And the Chiri Sukurane said, and see me Mumposa Minimi in Ninchum. I said, Die Bebano, Midi Buenia, Natradada. Eh, Gumawari, and he is serious. Tre, Metawase, Makobi Mupe, and Untina Memfa, Pros Love Capsules in your God. Pros Love Capsules, a natural dietary supplement. Yet didn't we in a banana say, and Member Marima Oba Infinia, Okomo Ibim, Obajon so free. Na Johnson 10 Temenkan, Johnson so too big. Share, Wayne so, your friend True Man Capsules, and I do want to mean what Juman Pamun also to a car. And Mawa who are this from Pros Love, need True Man Capsules in now. I am natural in for a diabo jama so. Ubenya Enui Biato, Ewo KNG Heba, Danny Heba, Misty Heba, Happy Dan, Corinak, Freddie Mens, and our Faith Pharmacy Shop, and Heba Shops BM, Unsa Ebekembi. At to phone for Natural Lane Company Limited, 0249 017 101 and 0204 616 161. Pros Love, need True Man Capsules, Bema Baye Bema Bie, Side Getting Catway, Food and Drugs Board, Ashishima to say. Abapamo, womundi no creo. Online shop no. Ade enema na we order no, omo say ready. Share what dia befie. Wow. Susumpo na meto edema omo fa mo musu. Che say online shopper, wo to ade a wo pinema wo yesusu. Na eso a wo de ade krona bre wo die. Minti bida age Abapamo. Wom de no anso akọ Play Store ana App Store no download wo mo app no. Ni tie wan say trafie maye ni dwamrew. Say yenta ade empaboa mobile phones, home appliances, electrical appliances, opedurato, pharmacies saloon barber shop ya ne bo no kra foche de okrum wo de mobile phone no kra ya bayere de a wo fro mo a wo be ya ma na yenya wo mo a anka coronavirus abre ka ye be den ene ke bio enu tro so obi afro mo sesi a 059 1214 135 and 059 1214 137 website www.abapamall.com. Abapamall, so convenient. Abapamall, so convenient. Papa Sahara Miss Sunny G capsules. And now we are doing in our Johnny. Oh, come on, dear. Ninkasa, come on, I'm a boy. Come on, no credit. Me, I'm a cocoa fish school, Abama. So, me won't on the swat, and I'm there. And now, why do you know? I'm saying, oh, I said, Mamma, no swap to be an something about Kubinian. But, okay. Don't you expect enough in a work? If you're watching me, and I've been to you tell me. And I think so. Obey we are not the Munia, as the Munishan, the Bayern of so hey, I don't say, don't watch about another. My person don't get Papa Sahara Miss Sunny G capsules. And now we are doing in our Johnny. Zahara and Rupay, a busu or my muheba pharmacy, Nekameka shop beer, Freyan was 0246 34 8334. Yaks na faako na wo pay yado so when you say what faako a what wade so ejama say West Rural Bank Adarement seminar man say what den shisha fufura ba what ne din Ama West Express loan me ya yedi kan be di ashiro na Ama West Express loan e ho asem te sen Ama West Express loan ho asem ani say juma ye ni bia wakatua fa controller no obetumi akwaje bosia e wa Amansia West Rural Bank na mini account so Amansia West Rural Bank ene na maye ne de emfa ho so wa account wo ho ana woni bi obetumi akwaje bi die hia ne say what do payslip wo photo nketo amienu ene oman mu ID card bia wo na afei wo penno wo adwuma mu ede ne nsa be hye krata ase ede adanse ese wo ye adwuma wo ho eno ano no wo de sika na ma wo nche kra ye Amansia West Rural Bank semenhia omanfo amu obo ase ene ne mpotemu Amansia West Rural Bank adwene mu hunti wo bie won krabata baako ewo Agrocari College of Education enti moni won nidwa na moni baje pa Santa Senso owo Poku Wari Senior High School eyo wo ase hwa oh Amansia West Rural Bank. The customer is king. Amansia West Rural Bank. The best always comes from the West.
afi we pa de menti ase otentene ne betene ye pekra meja no sese manyini mintwen wu mama senhye ana koma de obetimi awomra aba kwanto na wo hunto kwai nti oda so no yere ko na men ye dei ehe na men fa ne nko ye tie wo fa ne nko nyamensa wo herbal center abrewa basna de ho maame no ne dini na dwuma sese wadi mfinhye aduo wotwe ne yekire na bibiduro kan no de beka mo sa ane nanya nunkumpo etwere sisie ne yafunumu yade be me nkwe wone so enamu yade biara otenete se stroke abubu agu ho na opese wonante biewu a nyamensa wo herbal center de beboa nipa tumi bie na no kase ne yade adane so kwankro te se wodie nanso wuduru nyamensa wo herbal center nyamensa wo munti ubenye wa hoto kumase ha se paase bodwesan wo ena nyamensa wo herbal center wo ene abrewa basna den kasa wo 0246450718 nyamensa wo herbal center medene kwa hosi sia ugidi ajonkwa ko Nada na so dem hani na yesumu sei. Dum so na be share wa hayo. Na so generator no so. Anu na mranti guhu ya so obi be share say tiere ni. Oyiwa ana da ho. Ya kire me say me nko de radiation repairs na menti ha na generator petrol ni diesel papa wo 5 kVA e copy 100 kVA. No san so tontoni nyina di ho. Ibi ti say mowa fufu pounding machine, motogru, drama, compactor, grinding machine, cutting machine, welding machine. Na de wo mo kran poni say nsu ataw ma home na opese ye fidie ba bekin nsu ni nyina wo mu obaya ma pepepe tanso na se dia si we fitire anase egu ato na pese o ma machine be pia pa sandia nyina iketenkete ma wa ye radiation repairs edi say adwuma we nyina na mo page ma sua de ne pati asem papa mo fa mani nche radiation repair efi say da busumi so a wo ka sika o ma ne nya wo kanda usu adwuma no na busumi so a wo say tia wo ka aka ho mpa we na opeden to moto ni generator spare parts bia wo we nyina wo ho ana me hyesu mu ebre generator hu sei da wo de hawa anase opani ma ya mabobo so nyina bia to a kona kati awo so fly throttle station wani Mansia Rural Bank and a din fee any pay and as a friend 0244-588-741. My Drew Hodada. Atiefo adum we di adum pa Dr. Foko Heba Clinic Dr. Foko dano oso di adum kese pa edma yarefo Dr. Foko say so onipa yare no ni sika de kwasane ho yade na nti wasadamu te so a ya na ye ne ya pa we nti wo de kwanfoforo bia ba wa yarefo fa so a sika ketua bi ba me na nyana hoto fom oso de bosumi ba ko pepepe edma yarefo a sika semti wasadamu si apini say wo de nkrata esna simbia broni fan coupon naba no so yarefo woto bia eno ne wagina so asawo yade sika kuma bi na ode to na yaresa obenya no ebe fa so kase pa ma we dey friend adum coupons no ya hodo to ya bleble na to 50 Ghana cedis dia no a ode to aduro so na otwe ba ko afesa auto coupon no 100 Ghana cedis dia ode to aduro so asawo yade na otwe mienu sa auto 150 Ghana cedis aya 1.5 no a bosume ba ko ene ode to aduro so asawo yade se wumi awani to 200 Ghana cedis aya skada da no 2 million no a adadua brem no ode to aduro so asawo yade we nti Dr. Foko say oba na tua sika no adanoa no asa se sabe ade sanso wuntime mayar sabia ho a fra na homa so na fa sika no fa mobile money na saka ya obama number bi eno na ade bayar sabia ho abaji wa yaresa abusanfo we dia ye pa o adom pa adom kase obaso ko Dr. Foko Heba Clinic o peti number 1 usi nkwanta so wa kasi ho twel number se onu di djuma ni 0242155935 ana 0507079199 Foko edwazio Foko nyawa Era yankwai would you decline na me enjoy brokerage of your hakakra show wallpapers any curtain blinds or the design in the hall and in the rooms wash a shark designer why you form hall ne fair I know yet 3D epoxy design okay me srew baby free Alaska Star Enterprise wallpapers window blinds different colors and sizes over more than 350 different designs or design as a 3D 5D any 8D moral designs nyina Ghana ha nyina Alaska pet or man for timiko tudu pa ton wo fofofo chemical said treatment eco see designs ni nya na Joshua no ha say asasu we meto no na nsuo wase o me kai pa ase kle bisa etina enchenchene wa wo no ho nyina tantantan na ba no say me frɛ Alaska Star Enterprise and mo de chemical ebe treat ye e de 3D epoxy and wallpapers ebe design ya ha ma fefenti enya nya mesum kra de wo me mu a akamede je nkofo gas yo
na wɔn mo hipɔtee Alaska Star Enterprise ɛwɔ Kumasi Adum Prudential Plaza opposite hɔ a Accra nso Tiptoe Lane opposite Circle Mall ɛne wɔ Kaishi NS Chemist dan no mu a ɛbɛ ne MTTD frɛ 0200-281-080 anaa 0248-315-258. Okay. Arofonia this year, Sabri, your sign chiachia mubio. Yamamo ha, Yamamo kwaba, Sronko Quine so. The ba 102.9 FM. Aha, eye, Uteke FM so. Asem Beba Dabi no, eye live. Sabri ya yeka say, Utie ya 102.9 FM neswa. Ube tumie tie, asa reye. Ewo Facebook nenso so. Enonso Osheshe Utek 102.9 FM. Ye stream show no live ewo so awia mu wadwenkyere bia wo no obeto amane yen ye beje ye bekan ne kama wa afidie yi so na ye de amaw Facebook ne so no eya ahye ma wunua enya adesua ne adekyere dwumadie ne bintie na onsan enya bi enhwe ene so koye Facebook ne so a omanfo adinkan wo so dada ya sabre ya ye kasai onum nyina kan ye ho ye ne wonum nyina na aka bom na yesom enawie ewa afidie yi so wadwenkyere wo de fa homa ye ne a ye bekan ewa afidie yi so na ye de amaw sabre ya ye kasai obo ade chiame emprempren waje na dwa watena se nana kwasie champon kanewu wono nso age na dwa sabia krofrom ba mu hene wono nso atena se awie jataba wa ha nana adwo adoma kyede wa ha na afei aposo nso wa ha ewa wutie na wo hweyen wo nso ka ho bi na ye nyina yaka abomu a awiabre mu yesom ewo 102.9 FM Uteke FM so se okoyem Facebook a enkomo na ye die ewo kaseyebo bema ne so ensem a aba begu so akwada keto mfinhia nwotweba ya kaya bone kuno ewo kejetia new kejetia ehonsem amanfo de won wadwenkyere aba ewo ho sabre kro na mbo no krachia wono nso kumasi krodua ye mu obinim de kan no wapatra kotonsuom ama eye buokrom truba aha wono nso afemu ahwere ne nkwa eno nso eya asem kese ye dabema ne so ye was Starboy wagwan ewa ahoma ne so ye Facebook ne so eno wo chese na ya Krobea Asante Morocco Abuja Accra Junction ena Adams net worth ye woshemo a very good job done dane da monsem pa mo de babe som no awiabre mu ye chiachia mo Antonio Ponkra de wo se a nana se wo hwanioma e koso wo my Ghana ni mu no a asa ye ton momi enton na momfa me share mame na ni age anti ye basa obetra Argentina pa na wo Argentina na wo jo share no why no de on tra na enye yesa Anthony Samuel anane en wo se kunsu kwadwo krom ena menso me wona Krobea na wie oye live ewa ha Nyankopon hira mo pa ne mo ne pa da ne da mo de besom wate good afternoon my dad ye frame me Timothy Mensa we mi wo Volta region na I love your show very much da ne da mo nsem pa mo de banakra nokra eduru bre no a me bodem na menso me hwe mo me da mo ase wate ye frame me Mabella Mensa Gabriela we menso ma bo ademu pa wo Volta ha ena akra Krobea menso me hwe mo Steven Nana not jobless eno se Nana Krobea na wie mayama mo ha kotwi new site for yenso ya bademu ha ena show no ye fam live okay owade a chia me awie akwaba ya eja akra ompom te sai Nyankopon adome ho ye pa mpa so na so Nyankopon ya daroma menso me ho den ye da Nyankopon na ensem a ekoso ewo yaman mu no eno ne to de bi na wo dwene ho a na wo nte ase hwe akwada ketu a wagyan finhia nwotwe na akora ne so okodwen so obi anka akwada ne hu no no nko etwam akọ na wo ba ka bi efiri driver wo tue ni lances wo ye spare driver wo de abebo akwada ne kuno ya sese ya ye de akwada no akọhye mo kire se ye kopaapai driver ni ne nso dem odwene ewuo bi a enipa wuo e wo Ghana ha ho a senke bi anka ye ba bi a enke nipa no ongu good krachia wono nso nim se
sada we yenko sa bia we kumasi bokrom truba haya truba eye bia kwari fo no ewo na sansuo we no wono mo kire se yekokotu abo enti eye amna donko ene nsuo hya ase se epie free abo nim enti akrasa wo hwe nsuo na ani ye kama ya nsuo free abotai mu de apostle fa sa video ne to so ena krache no yeses adwa deduru a ye nkonsuo nim ye nsuo ni nie ena da ye Facebook no so no mo amwo Facebook no mo hwe nsuo ni bi ena krache ne namfo nom akom ena wo mu kom sa asem we yakwakosi o de for the sake of listeners amutie muntie krache na wawuo sese ya wada so hwe nsuo ni mo yenya wono mu ebedware ayi no aposifu abakọ nadmofu abakọ wo kire so wo mu ntumi ndware nyi enti esese ye ton safre omo enim adware efiri omo tebosom kyeso emo ba wo nso sansan no beba no wo gi 20 million cash down ansa no wo ba omo to nsuo ni mu a omo do no omo ba soro no omo ahuna mu oska mbe yato ho ensa wo bewe ene ka ye kofa wo no aba e na atwetwere busuan ne bo wo mu nya ba bi mfo mu timfa enti sesi ye ka se krache nda so hyensuo na se ekwani a krache ne fa so a owu ye no muntie ne nyonko no eshase filifie bani na mininu da sol miniano da sol ye bibia ntina papa bi akoye adwuma mu bi de ka ti ekwa akoji esika nti ekwa ya nkwa nkotu nifa no ana so na mfofo du ho ya nkwa adwuma ne a ye de yekọ ne no mu nyina ye de anante ti bi ho ye be kọ no ma ye de aye aduane so hu ne nyina ye di ti anu adide ni omo de fish omo che fish ne na sefo ye de ma ye ka banku ye do kọ no kora de na onka hu nti sa adide no ama ho binti wa ni bi ti ade chin ye no ane ye na ye sunday no nam okaso onko asole da nam se ne sunday nko ade mpesem ne ye de ekọ aso na sunday ne ne kwa aso nti ekọ asole ba ye no enura ane ye kọ ye na ye nsan kasika no ana me ba ye ne geso nti ye no mo se fish ne kro medika ba chi bi sunday na ya anye de ya ma bi nti no ene ebi wo ho nti ne ye nye de ye mepe bi nka ho ne mfa nkọ ye aduane nyina ye nye de eni amboche wa aha ye mechi ne ya kra minini mi ni ye ma hada ane ne na mfofo ne nyina ye de ye bae ti ye bae ono kra na ma wochi yi bi base adwene base me base me nsani ochi adwene ba 5 ne chi nam no na mesumi chi bi na me negas ne ni na echichi bi ti nye teto no woro ne ho so ye de okwa akotonsu ni nti rasta man bi kola o me hwa munya ma onne kan e ka kire ne se nsuo ne de de emuwa nti wo hwe no onim dwale a onde wonyai ana okosesa na ho ana osafa na tale se nti me mesumi ye ma adwen se nam no ha no isi so omumu no me ho aye nya nti me ye de me tuma ohoro no ho ana ono ne papa ye frɛ no kwadwu nti me so ofle me da ana oka kire se da me no mienu ne ba ye nti se si ye no ye sinsuo ne mu wo no kotomo maka chi nti me tom ne se me wuo a okofi Asem be no ye de okwa akoba amane na me se na wakade a ye de mate ana me ye de so me hyehyɛ me ho nti me twa mani no atwans no so okwa ohoro me ho okwa ohoro ne ho aba abɛhyɛ yi wa worɔworɔ ne mpaboa ne natale aguo ye twa ye nnewu se odansuo nim wa flat nsuo nim ana me so me struggle na me so me ye de me so me to nsuo ni bi mo mi ma ha nyina oni titin ho ni nyina ne me kon nyina oni titin ho ni nyina ti na nka chief ye de ebo me kon ti me de ne ye de me wura nsuo na se na me kɔ hyɛ na se ana me ye de obesi magongon na me de ne ba nsuo na se senior man bi kula de o gina ho no mo nyina ho ha na kɔtam aba no kure da ho police for ne ba de chewo mo kɔtam aba se be ye obeso aba anim me de na me sa atama me sensu na se ne de me ho me na nya yie nti o mo kula de no mo fili so no na ya ne nkwa me de me ma de me mawu ti fulani ni tonsuo nim no na me nim se ba akoso ba be ka ho se fulani ni na ya de atonsuo nim ti me so ne na me no se sa atama me ho me te me nya ba bia nso ti me so fulani no no na so me hankini mu ye de ya twe me kon nti me de me ho me kura nya yie ti me nya obi na so na me firi se bia wo no nti me twe na me nyina ye de apie se fulani ni na ma ye de ma so ti me so ye kwa na me so me ye de nya ho de nti afi na ye tu ye ni na me firi se ye ni hwe ye no ma me na kire se won kan ye hu bi okay enti sesei omukọ wo mu neges ho ene omo be fish e de akoye aduane ene se krache no aba begu no na enemre mabunu ebia sa nioma wei onum bu ne se eya tetesem oba de akia me amamre ne amane de wakwadare se base
nananom amamre ne amane kwa so saa da wei saa bia wei yenko eya saa de no ede en ne kire sima krope akra me da se ne akira ne se saa da ne ye da ensuo no edege na home ompedede ompe ahomeje fi se nyankopon kra ba ade no tro no di adanse se e woda bi a onyankopon de home ye enti e woda bi a ye nananom gidi se eda we di ensuo we ono nso so edeje na home ense se obia komu saa da no enu nti na ono mo hye saa da no se saa da we die ma obia anko unse ensole ne nipa bebre o mu day off apart from nyankopon home da no kra no obi wa was ye na emi day off obi wo hokra no ada bi wo ho a otimi yisi wo se enne me mfa ko enne me obeti makase bi adwa da bia me mfa ko adwa da bia obia enipa bebre omo a omo sisi omo abra bo wo kwan bi so no omo wo da bia omo yisi wo se saa da we die sei ena meye omo ogidie soronko e wo enna eni tumi e wo namu no obi timi ka se efia da bia me sa atare kokko yawa da bia e bia me sa atare fita obia wo se ne gidie tentie na nanom ogidie se ensuo no so hia na somdwe o hia na homeje enti saa da ne de ma obi ankom na ensuo no so omfa nwodwe no ho e ba se obi buso na okomu a ebi ne de ye huni okay ebire bia obebuso abekom bia no de di nkan o ya asoden wabu animtia wa animra so enti honhom sam ne da nkyɛn kora no wo no wa mu ade wabu mra so tro no kora se yɛmfa ni de ma de ni de sɛ no enti sɛ ɔde ɔso waso ɔden na sɛ ɔbɛ challenge sɛ wo de de mpanifo aka no wonni ni ne ɔbɛyɛ ne ɔbɛyɛ a sɛ yɛ bi na ta sisie okay ebra na misa no maame bi wo yɛ maame panyini na da no na yɛ dabɔne na yɛ nkɔwirem na maame no se oni aduane bia wo fie en wo fa ne kenten se wo kɔ no akɔpɛ de one ne nananom ebedie maame ne kyerɛ se ɔkɔ yɛ ɔbae no wɔbɛbɔ na mane wɔ kuroni mu akyerɛ ɔnam afuo kwan so a kakra ma na duru ɔno na afuo mu no en wɔte se bibia kasa abɔ ne din enipa asomasi na unim se ne yɛ masasi so na wo bɛyi maame ne sempo fremu a na wosie kunu na ase waye tititi ontumi nyane hohwe otwa na ni hwe benkum a obia ni ho otwa na ni hwe nifa a obia ni ho ententen so obia ni ho na chi obia ni ho wo hwewiem nso a wahunu hwe entu obusa ase eye hwanea obia de so en wo so obekɔ oni aduane wo fie aduane nso ni fie a ɔbaatan wonna en wo to aso owura na fonim no osate saa ne krona saa boni din nipa somasi wonim se ne ye masasi so enwa bai enwo so obuku to de no osre se wa kasa wedi wada amawo mesrew aha ye mia mafuom na mini de me ne wonana no bedie enti nene mabasa me be fa aduane akɔ enyama so den otu na duane no tumi soai ekoi bra bibia nsi sanete enti eto de bi na se ye kan nsem bi sei na se nipa binum nyin ni bu na tetesem a ya na nuoma de ba no ebinie awia yi ye bedi nkomo kanawu o te sai Krobea otufu nyankopon no mpaibo ahonne wo ye de nyankopon ase emprempren ya ye ka sai ye tufa na ba bia ye kwa akowura eye tiabodom we tiabodom ye ko tiabodom Tachima ne mpatamo womo de womo ben pa good asem wesie eya asem kese na mempentam nka sese ye ya make say manya ye nuan santro ni kro konie na mpomu good ya da urade nyankopon ya se da won so ase awia yi sa wagye ye so ewo otekefem so ewo kumase na woni ye bon komo ewo Asem Beba Dabi dwumadie so wadama asem ekuta wei yenti bi ho abakwasem da ewo Ghana ha se efia yesi awie ya boso na nipa tim na nipa dasani bewuo na ne dane a wodam ye betutu saa dan ni mu abona dam na ede efunu ne adaka ni nyina ahyem akata so asa kasel so saa de wedi nka Nigeria ene ya yeta hunu bi e wo firi mu edi firi
enka Ghana ha de eden wadama asemu ekuta wi emu kire sen pa kire mu yeko yo nini amedasi na memeti efu nyina kama pambe uteke from so enuzo uteke so ye kwa chiri boase ne mpotembe bia inezo ma ye boase ni ndie na menchi ya boase fo a enti uteke from awie nyina okay aya no kure enano kwati adam fa ko sire twa mi na wote Asem Beba Dabi yo wana central for wote kima de nyane ntie na ko na be so bia so se me akobu ache de ma so ma ai ne te efiada ne di me ndade kwasiada de ni mu no na busia aya mamra ni amane editi se openi ya odiako ya wanya mfinshi ya buru wo ha wo ya busia panyini adema atomfo ase abusia ehye apagwa busia mu otiobodom na no atrankunya na tiobodom no ehwan nsem no akwaye Asante nsem ene bono hensem ana efie bia so sanso ahini a ne ketenkete wo na we dia fa Asante bono dia ho ebu efie bi emu ahini a ayatomfo ase abusia abusia panyina wo fie ho ayo pani ya odi akọ wanyam fi hia boro ha se ne mebi ka aka no wono na adane ato covid nti papa hye mu che kakra na eduru bre se wo zempanimfo ekoyi amu no mo de ba hie no me ya mamre no mkosie no wo mo de wo fie yoyo ekoyi papa ya wada nwumre ema mochire man samale aye na djuma nyina adware ni fie da no pa wo mo tamro de ne to hye mu dese and you feel wow. Through Tano by Chibodom. Now, Chibodom Brono was this year. Again, I told us, Tomo Brono, so Hana said, see. Now, what do you know? I have Bushiachi. One of them, at this year, a future Bodom, and you have Bushiachi. What won't you do your Bodom? Name of a Yentino Mobile. Ebe nyantoka nti ntokwa no wase no anase wetipi no wase na ntokwa no kiye no yamye ne mni nipa prepare bese num ase nan kura prepare abrantie ba kokura de edi data na wochi na hom to no woda so hospital ebe dise me no ka sei abrantie na me se no se na nsa ne an wo mu yi no na yi o mu yi no na se mu wachire edi meduru wa merbeto aso and I'm going to quote a couple of future more to say. I was your volume movie. And I offer but to a moment, penny woman could you penny at the aqua. I walk your bottom and some ampoa. I was ready to cap Obama and after war. I couldn't any more come. I had your own baby. I had a man that almost here, papa, my brother's own bread. Now, my brother, mamma, one year, Mecca. Then more cash, I could call me say. Dia wadi wa pani dia ku mu be sie tie hono po tie ku ko ti jaw ombe ya dai ombe tie ku no na ti obo no ma tie no so no e ya kwaye ana o ma sa do atin aka si wo ho e be suku esa so be Ghana education office enti enwura kakra gom ana ba bi om ya atin ano de e wo de asia da opra no la enti asusa he po no mbetete no matter to you about the Obianin. I was your face, I'm almost through you because somebody said, yes, it's your thing. Ya, any pie, and I'm a man, the same here, or bound from Grabeka Sayano. I was your man, dear. And so, you would all be able to do in Omodo. One more dog, I couldn't tell you, agree. Asem Beba Dabi. Aqua accounts also. And she, our dear, see a form, what do you call fertilizer? Woman, condemn boom. I'm on one casa to go George in his brain and anybody George in Ashe. Oh, it's his only one manito. I'm a Bushako, I'm up on Tiama Casalon Beton Central for you. Now, every episode of Bushia say, I finish a chance to Kaka. And you find a bit network to get some Tokake. Ama, yet me at the Yoga, Penny at Yakufu. Up to a better. Now, men die a corner, yes, sorry, by ye, you never fuck away over some bano. Yes, I did from the ambulance in the side of the fee. Ya, one man was here. I did take for Siada. And then the dark, I bet come with the arm of Bushako, and after some bus have a year to us when you bring here. Ah! No means your penny, the Afro Suda. I bet come out, we'll see a Bushako.
ya busie kpon wekipi enti kwa se anopa no nwotwe no nkoro no ana busia se na nimesi kwa ni enyan enti so mbeti mesi openi dua ko a this one one kasa ni fie efie so wasi ahodo makoma ko beta miensa e woti obodomo enti emu ba ko ya omo ye ye ni wani mu no ana omo ye dan mu one room fie no mu one room ana omo tu mu amana aye na foforo atu mo so mo twa amana ho ansa no papa yi enti se omo ye papa ya wada company sia na wati me na kwasi ada no wada da kemu a kwasi na no jo beta no wotwe ansa no mutimi asie no wono ankasa ni fie ya betinne e ho no masie no kasa no so dia betu ga kire te obi antini nsie di fie wo fie ti so ba ge permit abuja so tere ka metro mo nyene na nyene chena ebize dia fie no suro wo na asam de ba ye kire no wo mo ye yeri wo mo tie papa wie di be na nsa ana ko ti me ta fra to fo se ba hima bi ta ne te asam na ko si sei o do na antia mo ma ko te so ne kura me yen ti no mo so papa ne papa ya bia ko ya wada fom ne abu shaten te asem entiano no em esisu dia ama means and journey menim dia kakra menya any asesema me ko me te ye ne say there is a family dispute ya abusiane mu be mfre so a wonom se nam kuro so na saade na Kenya na ho abusiane se me no ka say enya dia amana na omo na fie ho no o makokata so ni busa abusiane ma se ade ya o so busuro se ya nkozie ana ye nkozie na mu be kuye ne a ene ye kokata so da se na mbase ase eje ne nya nto tinto ntan mbi se oba hima se mame ade yi ye ni mo ho ba kwasem bebre ya mantemu wanti badu kora bere bi wo mo ko bo amana sa ya mo ko si abrante ba ko manya ntie ni mu abrante ba ko ka fi ye nya ne we wo mpanya mpa sa abrante no nya mo to aso da 3 days wi ya amara kora no wan ye tie ni mu enti saadi ya no ya dia edi enye obura afo ha enti se mo kasa dia pa se ne sei oba ma se amamre bi ohun bia no mbeye na mo mi ko ti se na me no kasa ye ko na wo twimi yenu ni ya amana da ho wo mo nkata so wo mo nya no hwe opani ya bia ko wo mo sie no rie eno ni asama e firi obodo mo a eba wo be se na ko ti kwa me o ti fo ba mu amba branche ba ko mo fen ade branche mi ru bi ko ti fo sa ka wo don wani ba ko kura ma o mu ja amana ne se o mu mante ne mu wo mu nya hwehwemu ya o mu buso o mu ya asem ne mu hwehwemu kwaku sa buso ne duachi sa ya kinachi ana hwehwemu no be sia me hu asem fu mese bra ada so tira police fo bo ene abusi antem good na ko ma yen hwa de bi se sani ye nim se ye tu amana amumuna ewa asie ye de sie nipa no sa kwan na bi ene wono mo fa so de sie papa no ewo dankora wono yiye ni bia video se pictures am na ya o se o ma today ni mo dem tabo asam so sani ye si tu amana wo musie no the same feet the same length the same height and wo matu and wo mo de blocks asese atum kama ya no mo twe se ebe ho a amba ho ya wono ma sie papa ewo mu na ye papa me pese ni ye ni yam ya aduma bi e kira na se fiada na ko busia fi ho na ma koran se ne o musie no se da no ma sa sementi obi nko dem ana so o mu ja ne ta to ho en je be no mu ye ne fi ho ama wono so wote ho ya ate e wo susanso bi ana se ni susanso bi a we nyina ya aduma nyam ya aduma fiada me ye e dia ka ho nje fi bia ko tini na wo twe so de e be se di ko mo te ka fam so no ni ehun asem no de kuma sebre na mayansan hwe bibi efie no a yetu dan ba ko mu amana esie opanyini sa efie no efie ne tesen enipa nso tifie hɔ ana efie no yefie a meti aka se o masti no se L shape letter L na ano masasi ba ko atoa so no so ate ne ho a ya ne L na bom amana be si shape ba there is a kwandem a wutimi fa fie ne mutie enipa wo fie ho no ya o motu wo si ambe ka se me yin amani a ebu nkwala ne benefo nyina ko be 15 ya adankura no wo mbe se ensia senso ya obi a ne ewo pocha wo mutim wo mo petokese wo ho ya so ba anda wo ho ma abusuatim
If you know about thing, yeah, don't move from Koba, yeah, walk Kuruma, any Murambedia. If you know my Bakua, or my dear Judgmano. Siafwa na titifi ho, and na a hot one air high. What will be any walk? Siafwa na titifio, and Omuya. My young share, a Dania, ye see, or penny woman. No be them dada. Say any party a year and a the Atiana say, damn one get up a many people behind them. It's a Bushiado with from who's a Sabria. Will be on them when the young folk will find it at Juma. We send a bay and go back to be a Manakoda one thing. It's done at the Yamini, no will be on them. Your call, yeah, who's so many never be able to go one thing. Now, maybe you mock a clutch as a downward, the whole bear, Bosumi and Sabusumi, a Yaya Buzanesa. If you will put on over here, Papa woman, I found a moment down my year. No message, she moment if I got him. Okay. Abusia say yakoba amena ewesi ye na wa wonhwehwe mu ne wadwuma a woyei o kire se badu ebi si mu obi kokan moto edi nipa nkɔhwe hom yekosie no wasa amena ni mu abusia ni nsuro say yakotu amena se yekosie nipa na yankosie ni mu na sa amena no da so da sie ye ho kaja oba himaze amamere bi ewo hu bia no wono mbeyo awie ya make us ye kasa off air no my friend by him line is the spokesperson to buy him and my friend was what most so could be, but the obeying a catcher and say, Tonomo Catasso. Luciano so by Ranomatanasi. Now, Mamma names is here one of my medium to one of four. That by a common body full of fun to Nomo Catasso. Now, some began as I to walk past idea, and yeah, from the Bushiani Baco, I could see more Catas. Enti besine one munya mamre ni amane bia akra nso mfanfa ho one munya hwe na eba se emabunu bi etemte wonom sebe ewiase yese ehunu bi penti e na aserewa wo jeje de baagura wo yi nani anana no no de ahwe nchen no wo je na gro ebi adinki asi e ma ye kodo wo bi tomatoes ye de condemn kogu wo bi nsuo ma ne de bon ono ani tomatoes so hye no enti se won mo kaso on be ya wo mo be ye adan wo ma nko hu aposifo ama aposifo anye escort ama wo ma nko si opanyini no nembom omusie de kwa escort no de aposifo be ye ma why will you see say choro bomb no free here na them bomb free here police could have done the escort but assembly is required ya na bushia say some report to yesi wo ki penalty ma positifo a e ma de na si o ma na do no an positifo de o ma de tim down no pan de positifo kra ho ba ya busuafo hi ndi o ma na kra ko ka bibi akra be de only 2 minutes o ma an kata nsem esie mu no fi a e da so down ni say after na positifo ba ka say e bi o mo nya ma mere fufuro bi dia fine but o mo de pe positifo mo ko to o mo mo che mara nti bi o mo ja o mo no kwa de abusuafo positifo ba ya busuafo na ni e ti o mo so ana ho kra ko positifo ma de mu ko ja ya mpo na mpote polisi kwa kwa ja omuso munko sie funu na obi o ti temure mu sama mpomo so ro tutu o ti ni gina wa ofa ho bai eti o so ba yo mo ni bullet proof ya ka di kosom ana ni pa no so tutu na o ba gegi busuani o gegi polisi ni ana se polisi ni mpo gina na se warning shot nya so ya tei obi aba da polisi ni kura be dare e gere me nyoma ya no na madam ho so anya nto anya ntua ana o mo de asie ni fie yi woman ti fie no a yesi opanyini wo mu no ade okay womo ye very good say ya yes ade no wo fie a womo ti mu yeah research and investigation ka come out the bushia for they okay with it and ehu bi anso no mu and wo tie mu kra no a they are happy because some say omo bushia panyini no bobra ya na bra born ni say ya wo ye na sati so asa no wo wuo no eye for bushia ni to mu kra no mu tie refie kra o manage ho ban so the family is okay. Okay, every sabre no besi ne nananom edi asem e na wonom aba beka edi akere omanfo ana sa abusua na ankasa abusua no ankasa free sabre yi ebesi ne ormo tewi free nanom wo ye nkara me hwe ani mu ne senka ti obodom cancer no anka be petition wonom se emra ya se ne se ema ye ntu anamo bi etise so obi fi obi ofi na so besi ne cancelo ainfo wanyo. Okay. My young Cosway actually now what say your boss and free name Cosi Fiada. Obesa ko na wa ma ye hunu de e koso ne de ye down. Money adwuma ene wadwuma pa wo bo. What?
me da se anka me ko na ma me fa ba ko so ntwim akoye social ho nsense mi de me de mo ko mo amasante ma mu wa tobo eno nso ya asem foforo de a fashe fridge mame good atiefo wei eye mia me ba me wa fase nana boache yadom konye asemu a asie eye abusuasem yekoyi papa yi ye besie no na yanom na chisikasa wekipi ase ene ntokosi enti mabunu bia ma attempt se munnim na amana makobo moya madwen se mu kosie nipa wo mu a wallahi talai die besi eno omo nso se sebe asemu a eni dance no ye twa ho baabi ne ye dia tare kona ho ne ye dia ya dance ye dia masa asem no firi se sansem ya emrante yi kan won betumi aye won mo sisi ye kosie mu na wonom betete abodi patio ebisi emebrebi obi koye ebisa nipa ne da sore ya wo ko ni tomatoes fuom ni ya do tomatoes ni nyina agu te se de ye do wira no obi nso de ba ye ye de condemn kogu ni nsuom wo ba yi sa nsuo na no de be frɛ aduro no de bo ono an tomatoes no so ene wo hye no enti ani omo na nkɔ no ma kwa kosie nipa no ewa amena na omo atu no ewa asie ye honimu enti wonom tena afunu ne ho sɛ ye de da no bie so memene da no yantumi ankosie ye de koye awufo som ewa asɔre dan mu a na nka ɛsɛ kweu ede kwa asie ye no ye san de besi petom ewo fie 1 2 ye tena ase eye ye wie ɛsan de suni agyaadwo tena ho ma de ɛkyen kwasiada no kwasiada wo ma dware abusua kɔ na ase som ye kɔda nyankopɔn a won na ekuma a ye da na ase wakuma wie nyame wase da nie ye kɔda na ase by still efunu da so si hɔ ɛhyɛ adaka mu enti abusua hwa de na ɛkɔ na ɛden no omse kai papa wa bɔbra wasifie miensemu ya tie ne ye ntutu dan ba akum ne ye mfa ne nhyema mpani ampa ne nuane ampa ye tutu dan mu ɛde no ahyem mo a mo wɔ ye Facebook ne so no monko ye Facebook ne so na ye show mo some pictures apostle for first picture to pictures okay enti we ye edan ni mu mo am wo Facebook no monko Facebook ne so o de ahwehwe Otek 102.9 FM we ye edan ni mu sa dan we mu ene onum tutu sie papa no enti sane Mason for besi dan a wo mu lay foundation profile no o mu lay profile no ene onum twa amena no ena amena nim ye ma Mason for tum enti sane amena nim tie ene ye di nua akatakata so eye sa amena yimu ene ye de opanyini no na daka no ehye kata so. Change the pictures for me, change the pictures, make people see. Okay, enti we ye dan ni mu amana no a yabono ene sene ono mo ye no enie but me be ma video ne ye bra na ye mfa funu no nhye amana nim sene na abusua ra ho etwa adwo efunu anka yesu hu awie na anka sese ye kopa ne korabe sebi yesu kura ye gyahem sesi ayi aba ye kokora body ne ba de aka ye fufudie na nkia bepe fufuo eni aponchinam bi wie gu so na nkia de koya yie we di amasa na emom ye san de betena ho sui monko ho na me mamu feeling of the voice sane ye na abusua no ensusu apostle roll the video good video ni ye untie bi busuafo kasa eni so a efira kira ega is aye busua santana efira kira ega efiri opani ya obia ko abusu efiri opani ya obia ko abusu ajare banya dani amro enso amre pa pa dani ana busua di fisa da emra ya seni ana busua di fisa da emra ya busua di fisa efe sino a busua di ya won matimi asiefu asia no se ya won matimi asiefu asia no se ana mabu bi aye se ana mabu bi aye se won kasi de de ba yi tinsie mu won empre efiri tinsie mu ncho efiri emra de da fo ye de da bi ye de da fo ye
ebesina wɔnom ɛdeda funu ebesina wɔnom ɛntimi nsia yɛnyina yɛ wɔ yɛ no sɛ yɛ mu deɛ ɛkɔ so ɛne deɛ yɛnyina yɛ wɔ yɛ no sɛ yɛ mu deɛ ɛkɔ so ɛne deɛ ɛba deɛ ato nam kura wɔ ɛmusie a wɔn ntimi nsia wɔ ɛmusie a esan sɛ wɔn ntimi nsia wɔ rantie bi esan sɛ wɔn ntimi nsia wɔ rantie bi ɛne afɔ yɛ fɛ mi no Clement ɛne afɔ bi ɛka ho ɛne deɛ ɛwɔ wɔ sɛ ma ho wɔ sɛ deɛ ɛwɔ wɔ sɛ bi a ɛti asɛmi awɔ de wɔ kutu ɔkuru ama wɔn asɛmi ntimi nsia mu mu a ɛna wɔ sɛ ntimi mu mu a ɛna wɔ sɛ ɛmu wɔn mo ɛna mu yɛ kuru na abɔfra wɔn mo ntimi nsia yɛ wɔn ayɛ yɛ nanso ɛyɛ wɔn ayɛ ntimi nsia papa nanso abusua papa yɛ ntimi nsia papa na wɔ sɛ no wɔn akasa nso yɛ ɛnu tia na sɛ ɛmu na abusua gyina so a ɛnu tia na sɛ ɛmu na abusua gyina so a wɔn mo gu so a yɛ so wɔn efiri bi a ɛyɛ ɔpɛni yɛ bi efiri bi a wɔyɛ abusua pɛ ɔpɛni yɛ bi a ɛna sɛ abusua pɛ nyina wɔ tɔmɔ dɔm ɛna sɛ abusua yɛ asɛm nisi wɔ tɛkyima yɛ asɛm east regional capital wɔ tɛkyima ɛna sɛ abusua yɛ asɛm mbese yɛ abusua sɛ yɛ agorɔ wɔ sɛ mbese yɛ ɛna sɛ awuti yɛ agorɔ wɔ sɛ ɛna sɛ awuti yɛ sɛ aka yɛ ma ba ko a wɔn nso sɛ abɛdi nkɔmɔ akyerɛ yɛ yɛ kɔfɔ asade nyina bɛn akyerɛ yɛ yɛ mo na mo de asade nyina bɛn maame mo na mo de asade nyina bɛn adeɛ na kɔfɔ aba saa ɔha wɔ nyina ɛban ɛmɛ ma bi no mo bɛyɛ saa Okay. Wei ɛyɛ abusua himano. Ne nkɔmɔ with Nana Bwachi Yadom ɛna motie no. San start video no. Na video no akɔkora bi etim wonie. Papa ni die wo sukura asen ba. Wonie. Papa ni nie. Oh, osi ye sese me ma ben. Minua ne ye ni sei na ne mi nsumi wu e. Oh, so ko obi ayase a sebe enye nipa na wawuda ho no na ma wususu a eboro so o da bida Asem Beba Dabi eye wo nso da hom okaya ye enti sei na ebre bi beba me nso me ya na sebe da hoi sa pepepe obeda ho ana asem bia ato no na eye ne ya na kokai no na no ma me wu ye se ya enti senie onua da hoi sa na na ma me nso da ho sa na na papa da ho sa na na me wo fa da ho na kokai no nya de wo da ho no enu o su no dodo sa wo eye de waka kai enti senie su ana papa ni suo no timi nso mi bewu ama ebia bibi sei abesia na. The video is streaming. Enti sa adaka wei adaka yi esi hoi eno ho amana eno won tu ye wodan ba ko mu a omo ede ekodi dwuma no amena yakotu wasieye se ye di besie nipa yatoma wie na besine ni pensi mu ma yen kata so ekire bibi wa amamre mu ana oba de ekire me ekire bibi wa amamre mu ana ekiwa de the same se yekobo amana edeto ho se ye besie obi na yesie nipa ni fie na amana no eda so da ho enka ne tete ho no kra ne na bibia ye bibi na nka ye mofum na nto ho mani ni nanai enka o se obo amana no a nka betimi kra nka ada no a obo ye no a na ode obete ememe kwamna so a moma yenko ye kwamna so na se ya boda wuro se ye ko amana so na nka abusua nipa nyina akọ eye dano memene dana nipa ni dampam no ye ba anopa no a se de nioma sese o anopa no a wada ho no a na ya bo na mena no na ye ma ne so a na ye de no ekọ nene na emre adane a ma nipa bi aya ma ayese ntiase kakra ba na nkimum chiwa de fise de ntira Krobea Asante kotokoye ne sa na ye se ye gidie no ye gidi se sebe ewuo nya de a we se yesoso so entinye ni gisem ene akoba amana to ho
ama yakwa akɔhwɛ sɛ amana ne da hɔ ya ɛna hɔ ni na nu anaasɛ nansa anaa ne nan ansa na yɛsie wabra amana ne da hɔ obebusa sɛ amana bɛn ne yabɔ yi osifumuna amana bɛn ne yabɔ yi ɛyɛ adakamana ɛnya adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛsoso so firi sɛ ɛnya anigyedeɛ adeɛ ɛyɛ anigyeɛ ɛne yɛkuru kira kɔhwɛ anaa yɛbɔ ho se na sɛbe ɛyɛ awerɛho sɛ ɛyɛ awerɛho adeɛ enti yɛdɛn ɛna yɛtɔ yɛbɔ amana ne de asi wɔ enti ɛyɛ akyiwadeɛ enti ya ne nsunsuansoɔ bebree wɔ hɔ nso so a ɛde ba nanka wobɛhwɛ mu paa kora nkani sɛ nka nsuo kora togu amana num ansa ne yɛde mu na kwa kosim ɛno nso kora yɛ akyiwadeɛ baako a ɛnsɛ sɛ ɛfiri sɛ yɛde hyɛ na wɔwɔkɔ no yɛbu ne sɛ ɔno nso so ɔyɛ nipa dasani te sɛ yɛ nea na mmom wɔtu kwan akɔkuro foforɔ so enti baabi a wɔkɔtena no asase yɛ enti ne sɛ yɛma nsuo ɛtogu mu ɛkɔtae amana no mu da forever and ever enti ne sɛ wɔde mu nyinaa ka ho nti na nanka ne yɛmmɔ amana ɛmfa ɛnto ɛhɔ nom no enti sɛ yɛbɔ amana to hɔ ɛdin bi mu na yɛakɔsie nipa no wɔbɛfoforɔ ne sɛ amana ne da hɔ a ɛyɛ akyiwadeɛ a ɛnya a sɛ yɛanhwɛ die a yɛbɛte biribi foforɔ a ɛnyɛ papa wɔ saa amana na ɛda hɔ afei ma yɛnhwɛ ɔse yɛbi si wɔ badu yɛkɔbɔ obi to hɔ saa ɛma owura bi a ɔkɔkaa yɛ koraa no moto ɛne ne kɔhwee hokuu no saa amana no a yɛbɔto hɔ no ade yɛkɔsie ne mu sɛ ɛkɔkɔba sɛ yɛbɔ amana no to hɔ sɛ bi nti yɛntumi yɛnsie nipa no wom ɛdeɛ ne sɛ sɛ yɛyɛ ɛde kata amana no so sɛ biribi sei no sɛ ɛba ne saa nea mpanimfoɔ ɛyɛ ne sɛ yɛtwa bɔɔdefɔ kyeɛ yɛka bɔɔdefɔ kyeɛ a bɔɔdeɛ dua no a bɔɔdeɛ ni firi mu ba no bɔɔdeɛ ni firi mu ba no asɛ yɛtwa bɔɔdeɛ no ni mfini no bɔɔdeɛ ni dua na ankasa ɛnyɛ deɛ de twitwiri yɛse no bɔɔdeɛ ni dua no yɛka no bɔɔdefɔ kyeɛ nti bɔɔdefɔ kyeɛ no yɛtwa bɛɛ baako mmienu ɛto amena num ne yɛakata so sɛ wahunu nti yɛkata so saa deɛ a mpanimfoɔ gu nsa na yɛkata so a na ɛde asomdua aba bae sɛ ɛda hɔ saa bere paa bɛtɔ saa bere yɛda so da hɔ ne deɛ ɛyɛ akyiwadeɛ okay meda se ɛno yɛ ɔba adeɛ kyea me ɛyɛ education da amammerɛ man ɛba amammerɛ mu deɛ a mɛnkɔ hɔ ɛna awia yi udin de Mustafa Said mus wona woda Justice Auto Diagnosis ano na Asem Beba Dabi dwumadie Mustafa umfa ni agro ene ebenada bosumi nsia yi da to so aduonu mienu Mustafa ene ye wawoda ena wia yi ye mawo a happy birthday awoda die mu ntia no enko emfa mawo yankopon onhyira wo na oma onyinkire sebe ya da bia wo betie yen na de bia tufo na wama Asem Beba Dabi dawu bono enso atre ewo amana man so sanso na manager general manager Yaw Asante Rural Bank yewura kwabena friye awie ma menchia wo na menchia branch managers ema Yaw Asante Rural Bank nyina enesa wo ba Kumasi Krobea mu ni Asante mu ha Yaw Asante Rural Bank ewo enkoraba tensia emu branch managers nyina mechia mo oba edweso a edweso omuni edweso dwa no ene di animhwe eho branch manager no ye friend manager Augustine awie manager mechia wo wokọ atonsu dwanim eho na Yaw Asante Rural Bank branch baako wo manager wo ho nso mechia wo de nyame wo mo ben santase runabout no Kumasi heya eho nso branch manager wo ho mechia wo ena bonwere taxi rank ho a eho nso baako wo ho manager wo nso wo ho mechia wo bantema race course dwanim eho nso Yaw Asante Rural Bank ewo branch baako wo ho awie manager wo ho nso mechia wo ena kejetia new branch no ewo new kejetia market ni mu wo mo ben otumfo runabout no statue kase no wo mo ben no manager wo nso wo ho mechia wo na tiefo Yaw Asante Rural Bank ma menkan fa nkyerɛw sɛ wo madwuma ho te sese nam covid ye ba yenti amasika sem ho akwa atwe me ka sɛ wadwuma no enioma nhyɛ da nkɔ yie mfa ma wo kɔgye bosia biem wate kɔgye bosia biem wo ye adwuma yeni sa ma adwuma yeni anankrankrɛ wo gye bosom ya katua nko ade a wo qualify so gye bosia efiri Yaw Asante Rural Bank wo na udwuma wo pɛ so didie no fadi wo mu interest ne nso kakra bi
wa ye bi na ato wo betumi akwaje bosia de akoye yie no ebi a wo bango masua bi nom ne ade kɔ na ne wɔn mu nkoto kɛse no wɔn mo moa ɛna betumi abebie current account nso wɔ hɔ wɔn savings account ni susu account wɔn yɛ no wɔn mfa restriction bi antusu asɛm wɔde no baabi wɔ hɔ a wokɔ ayɛse ɛno abeyi sika ɛnɛ deɛ wo yi sika na wa wo sika na ade akɔtɔ ne yɛ hɔ laaflaafe ya Asanto Awura bank fo nte saa bebie bi wɔ ha wo ba no dwene ne daakye ho na bi account fa sika kakra gum ahohene nti jabɔwerɛ na tsakina bi wotumi kɔ free senior ha ya nana adaroma wɔde ba ye kura awie na so okɔ invakuku a sese invakuku no wɔn mo hall o han ba ko pɛ ensem pii Kwame Nkrumah suapo kan university wɔn mo wasase yantam enso nkɔra ntumi ntina hɔ nsi saa asɛm ne yɛbɛba so yɛbɛba hɔ ne yɛbɛbu samdeɛ nti ama aba saa wobɛte yɛse hwan hostel wɔ ha homestay obi asidan no de ma hwan na akromfo terrorize ye ma ye de won mo aba sasuapo o de nya no ne ye wo so ye beba so nya nne ye be so mani pa ma aba ho se what yase enti wo Jessica kakra de go account no mu akoda na akira bi o ho nkyerew fixed deposit interest ya wo so no eye kama ya Asanto ayi di account no muntie ya so de afasika to account no mu afeko emfansa nkasika no wo be yi a bosia bi apɛ so bi de ma wo ye mfa interest nsi ho ma wow what a wow wunya wo ba bia je ya Asanto Awura bank odofo je won mo number the opɛ so ne wo mo ka no sisi a what 0541 94 35 86 afi 0204 34 61 50 anything about money any ya Asanto Awura bank for click on be click what sisi a oko yen Facebook live ne so a amanfo adwenkyere wo ho Rabji the lyrical osi Nyankopon boa yen Edward Adams osi Krobea in fact mudwumadie mu ma yesua de eba mamre ne amane mu kyere yen de baabi esesam de ewura bia mu de ewura Nyankopon hyira mo Edward Adams ye da ase boa Kingsford eno osi Nana Krobea Nyankopon hyira mo Benaratanga miameba wono nso obosomtwe kontana Asem portable no se akra to de bia ya na yentima amufo no yenwene ye ho wo hwe nioma ekoso fa yen secret nsemu na it is getting serious and dangerous momiema yeni na ho na ya nchenji yesuban so ne etokoso aye de ye yi a akra Asem Beba Dabi ampa ebra disturb menso me wo kronom ye fra disturb wo se nana eye serious ensemu nso sisi wo Ghana ha o wo dwene bi no ho a wonte ase Maxine twin and was sad. Wona babon onon so kra de wode cry na abeto ho. Mustafa Said birthday mine and was Nana Krobea Nyankopon hyira mo wate mo education mo yema ye no mo ma ye neje. Benana Eastwood and was every blessed day and some for ne wonderful stories na esi. Wiase mu nsam no eye bebre. Asem Beba Dabi ampa Samuel Anane ena ono nso kan sei ya awie wato de aba Edu Charles original Charles abijo ono nso na pamfo ena om say yes Krobea awie yetio ye hwew na show no the best among the rest abina papa bi ena o say oh ensem bi hawo na asemi awre ho say yedi funu besi hwa na ni party hunsuo ye awre ho sembe ni good ni nyina ka ho bi ena eso awie me wo opanyini bi nso ewo manim ha papa akwaba ya jana na Krobea oho te sen Nyankopon adom ho yo na won so ho ye de Nyankopon adom ye de Nyankopon odi ahoden na kye yen kwa de enso me ho ye ene kanewu anopai na menenam kwamo in fact just kwamo ai ene ma menchia kwamo hene na nanya ni okay ono na ye hene ewo kwamo ena ni nifa hene ono fa Asem Beba Dabi dwumadie ni agrokra ye friend na akuoko ye das na akuoko fa Asem Beba Dabi dwumadie ni agrokra na obata wu eya ababa wa 31 years Augustina Obia
Dia na oni ni tifie nana. Ata me ma me bi ba. Ah ono say o fie na ofiri mu no. Me ma me bi ba. Ah okay. Na abaya yese wose nitiye ne ya. Oh. Na yedna ko aspiti. Ade ya kire do ada no pa yese wawu. Ne man kwada nketenkete ba ko mfinhia ba enwotwe. Onisuwa no obusua sa. Ba ko mfie be du oba ba ko be ma ba ko. Na wani bo akwada nanimu a obesu. Oba ta wu. Asem Beba Dabi. Papa yi. Opanyin odi de sai. Wachana Krobea bibi ntimidi besi kana bibi amti besi kakra. Usro. Mpacho wale minsro. Me manimu no usro ayenka. Sa woka esa sa wohwe. Sa usro a me manim usro a yenka. So tumi nya kokodro nso kade a esa sa wohwe. Enti se wonsro na wakade a esa sa wohwe. Dwene ho me kwaba tiefo montwe me ba sisi a. Yenim wose omunyida yeso mu covid emremu abra na wo hian pa emre na du say beboa atoto onwoma ye abra covid etwemu free June ekopem December 2021 we musika Krobea kese a edimu pa GCB ede omo special personal loan package no ebrebo sumi aketuafo nyina wo betu agebosi akopem 200,000 Ghana cedi a ense hunu yatisi say wom obenya busum mienu wo mu a untua ho hwe wo de afie num ene bi tuawie na bosi adada no wetua ro wano entemtem no wo betu agifofro aka Mayama wabrabo eni yemao. Shusha GCB for almost special personal loan package yechi. Na wa wuye nyina entrato. Na kaise terms and conditions so ejinem. GCB, your bank for life. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ya ebusinya num ebutinye immune system a. Abosumi pini obia enya rede. Ti ase medo. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye no nipadua mu no afa kura na ebeye nwanwa mo aduro ye ma ye general well-being ebusua pomden hu hia me yie esne bibia ebusua wotanum Hepa Plus mixture no won sesika hospitals wo save ade ade foforo entime ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband radio fa Hepa Plus husband enya won so beye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixture appen for about mo manufo ne kwada wo ni fiedum ka ho e pharmacies chemical herbal shops at phone for 0542 778 572 and 0549 297 463 Hepa Plus mixer e mapomdina mapa FD ahwehwe sa ejedi nkrato yi mu agya to se eye 21st clinic say eba sciatica no ho every usisi mu kono a woto ase ho no ntina fa usrem ekosi wo na ase ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo hu ba bia enye enti 21st clinic wo mu na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mu dia bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o yade no masa de machine aka ho yade bibiduro ka ho ne asa de wato machine so ya san ya o massage bi ye wi a herbal treatment yade awono ama ho e ye sciatica 21st clinic na ye expert a wo tu ase Ghana ha ba bia wo mo ho enkran domi market wo ho heavy do dan ni mo ho ena kuma senso ahia udu session so wo mo na nie dwabo so wo mo ho sunya ne ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert na fa bitchima betin so mame the wood ointment eye kama papa the wood ointment with the true wia ohunam ba bia na ye wo ya ebedu fom enkuya African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award winner Asem Yakin akuafo a wakọ afuom aba no wabre afrafo a wakọ epo aba no wabre adwadifo a wakọ adwom aba no wabre adrobafo a wayi gears a drive a na wabre afitafo mesinfo obi asasabro ha no meka ja hwan wudware wie na wo de the wood ointment twitwi a wobehu da obeda mewura mebe nkomi sisi ni mekotodwe nyina usisi mpo de enyo na abeka midibi ko twi ho nyina na do wontam the wood ointment our pharmacies herbal and chemical shops titru King's Walk Herbal Okaishi Dodua the Wood Scientific Herbal Hospital PM Ubenya phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717 the wood ointment Fetchina Beko
Ago Ghana this my man, and then common free and most comfort zone. Why you children cross store? One fast sebe and yema and ye papa and woody man for Suntino. Wako America a bridge memo akofa niema papa bit say bed sheets, blankets, curtains, laundry detergents, a hood robe brie, wine glasses, plastic bowls, a hood robe brie. Afe hair products no, you want a shampoo in a conditioner. Some man a hood robe brie, friends say body wash, say yeah liquid soap, and I say solid soap no, the upebia ubenya bi ho. Almighty equate you want a body lotion and a fair mouthwash, non-stick plastic bowls, papa place a hoodro, Paris bowls. Yow, a fair perfumes a hoodra you cannot do ham so ubenya bi wo Uncle Most comfort. You jade near man be a fair and more and one a citre oat and man memma unku a hoodro in be sanitary pads from Kwaya this summer and man or mobile summer red light no Uncle Most comfort zone and benya biato. And pat stores a booty nanso so to dear Uncle Most comfort zone what time for poco jatwa boa basa tobacco and now to akoton ye water for 4 months. Opposite Okai Junction, Freya Homa 240 0248 728808 and 0244 457718. Uncle Most Comfort Zone, Royal Home of Quality American Goods. Malaria dry ye bohu dewro anytime herbal mixture. Time herbal mixture yema obi a etredie malaria hano. Die nanum ato a wontimi anidie no. Wadra ne time herbal mixture edro. Edrei ansa na ubetobi no. Hwese wakọ hospital anasa lab. Ami ahwehwe omojema hu se wo etredie malaria ibi ansa na wato edro. Time herbal mixture edrei enye ma oba a wafa afuro. Die wa ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu. Se upe edrei dodo atu afo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Bakusu wa Atonsu Monaco Junction, Herbal Shop, Drugstore, and a pharmacy shop. Duduana unsa ebekabi. Fra 0244 417669. Kayo Satamu no ATIME. FDA aji ejadien kratwe atum. Chala smart food. Obi benya wa na free yade e na apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke and de na pos wa Future Life Smart Food bebo afeidie aye busuan chemfa Maltabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ya flat no wonya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ya ba omayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that huban. Ataki ene yati dene ni nyanza mua yariye kwankro adanu kodana esemu komu amochim huwa enye mekanfu Nask Herbal Clinic ede amamo Nask Herbal Clinic adokita ekukudam ene nintini ene mfidia yedi abegu hobuaye eme yahwe yariye biemu na yehu ne poma esibre Nask Herbal Clinic yariye bi etise awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yariye ahodo koko yemkro ene hawo bema wa emre Bema utedbiesa prostate eho ensem ene hawo anase unumpe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chirem on Nask Herbal Clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran typha yo Davy Junction adjacent Fairview Guest House so pesa oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271 989197 bomode so do how ene kwadade nyina eba abedai Nask Herbal Clinic nyakopon enam yeso ebesa yare ama ho ato pese Nask Herbal Clinic ye number 1. Ejenya babeju. Oh, mawurade ni dede bebrebe. Spanish
Spanish garlic mixture na me di ho dance ya kire wo no na sesei de ne capsules nso aba eno ni dede bebrebe yo ono kwa Spanish garlic mixture ne capsules na aba no sesei de ya ye ne stronko na supporting immune system esan ye ma obi a odwonso antentem de na ni so tabri no de ne nase tatai de na koma boni periperi na esan na ne srade e woni padua nim sanso na eboa ma mogya di afrisane e woni padua nim na afei obi a pampan e wo nanum Spanish garlic mixture ne capsules ya abai se upe bi ato a e wo kumase no ubenya bi e wo PFA pharmacy Corinac Heba Danny Heba Fred Mens Heba Misty Heba ana afei KNG Heba any drugstore pharmacy shop bia mu so no onsa ebeka bi shanen so oba wa fafro de o ma akwada no fo ana afei akwa woni mfie dumienu entimi enum aduro yi bi frɛ 0266114111 FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoa yi mu agye atumu sɛ ɛyɛ anokware moma yɛnka na Spanish garlic mixture ne capsules ya bai de ɛyɛ du papo kana kabiem OTEC 102.9 FM. Good. Dada mo say Spanish garlic mixture and in the capsules ya baby. Du papa. No kre se onum se dro we bia enane umoja. Obi wo ho a ni moja no ada. Umoja ada enye. Mo sankofo no na motena se che kakra na mo na se tatai. Osi yabomdua ye mowudua umoja no sane aye no manenane mo sankofo no na mu bu mu nsa mo bre pa sebe obi wo hono mo a se wo kasa ne kasa no ebon enya de pa obi wo hono mo dwonso dodo esikyire yade na ebo ne nkaye enso wote ho wunya Spanish garlic mixture ene ne capsules a nonom na beboa se won mo the Spanish jingo capsules wa beka ho na obi wo ho o ka asem kire no na ne wura fi okọ school osua de a ohunu wunya Spanish jingo capsules no na se wono mo a emamugya no tene kama eyi fi free ntiri ni mu enti adwene no nya mogya te adwuma emawunya retentive memory obi wo ho kora wa ye mre sabe be ma wo be ma no enye nkasa na hihye mu eye ntini nso di mogya ene soriye enti so be ma nya adwuma yie na woto Spanish jingo capsules a eyi fi free ntini ni mu emamugya no se ba se ntini mra wo be ma ni mu a etene ma be ma no sori dina kama Spanish jingo capsules eye duro pa baby ye ton no bia wo kwa obenya bia to your number ye 0266114111 agbeve heba fo menka heba odi ye ka agbeve simple eba ebibiduro pa kra nko dia Ghana hadie agbeve fo yaje won mo atum se wo ba kumasi krodua imu enupa won mo aye amanfo ho dance ya won mu die nya asem ketoa obi wo ho a osimetri di yade no eba me de me malaria ba o de fa ba ho asafo hene me malaria ba dakope untumi nka bio e de okwa wo mabio malaria nya de pese so de ba ho asafo hene pe agbeve fever eya se wo nyare nso wo ntiapo no agbeve fever na duro ne ye ebeboa wo na ye tidi yade na firi ho say enche wo kura anom because ensuo toto ensuo nso toto kura de ne kankan Ghana hankwa na pothole tumi tu okwan mu na ensuo ato na betam na ntontom atumi akoto nkosu aguso na wo ma san pai na wo ma tiesi mountain so say we living legends yeni ayenie enti no magbeve fever na mawunya wa hoto wate agbeve tonic ayi kwagu chains mompede mame no ma kire me living legends no ne ye de ye ne yatinya mbe kire no ma kire mase mompede mame fiada mompede mame good wunya agbeve tonic na se ono no mo a eno nso ema emogya no eba kama obi ho no mo a eya ni na no mogya awe no aye hoya eya ni na no mogya awe no aye hoya no ne nam ho wan hwe ya bewu ibetwa wahwe wo prekope nipadua no emogya ni fuel a edina mo se ne ye ka fuel san wo mu a stopi ne nko bio no se omogya no ma ne wi a ebe stopi enya dwuma bio pe agbeve tonic na omogya awie nti wo nsabuo mu kura hawo no enyimfiri ho oba bi yo yade a fa agbeve bam ni bitwitwi na wunya mo na soap di dware
now the mona cream srasra yinka bone ene nsansa ifri already ho Freya was 0246 59 5256 na agbevenu pano yenka ho asem mfanchiro ba bi eto no bia nso okwa ubenya biato na Ebanage Herbal Production and Consult Dr. Eben ene da no na no na okoja ne maame kwan krakra ewo wasa manso amamfi adofu ekoja papa yi ma ne kata ne maame achi doctor say esie ne keja eni aseda yankopon hira mo pa na papa we na de Hepa Plus eba Mr. Noaba Hepa Plus no aduro na aduro ni ye aduro papa eye 10 Ghana cedis pe se wono mu a nokre eye wi ni padua ni mu overhauling eyi fi frim ema ni padua ne ho ye den obi wo ho a ne de eye ne nsabuom obi aye kese abroso obi sebe waye mrempam ni nipadua mu ye ne ya onya feelings bi wo nipadua ni mu a nente saa enso sese ye ba ohome a ebon odware wie na ne ho keka no wo de count de koto Hepa Plus eba Mr. Wate aduro we ne botaye ne se Food and Drugs Authority for hwe mu no omo se eye for general well-being se general well-being ni gina yi a yade bia ntumi ne uniasie Hepa Plus eba Mr. ene beboa ye de pavi ene plasmos eba eno nso ye 3D yade ne duro Hepa Plus for malaria duro no ebodjuma se wakoye test ya me aka kire o se wanya malaria no tutumirika wura ba bia to no bia na ka se wo pe pavi ene plasmos Herbal Mixture wate odie bi for further information Fred Dr. Eben na nkasa ne number e 0542 807 907 and 0542 778 572 ofresa number we ya Dr. Eben obejeso Naskaba Clinic ye ultra modern Herbal Clinic na hinama kokoben ene ye asoya ye dimfidie ene di adwuma muntie ya shada dia doctor fo afrigana ha amoma koto won mu nimdiem eba se enkase ananompe hawo ene wanya look nowhere Bradnask Herbal Clinic niamwa se stroke yade aka wato form awo ho aye woden Naskaba Clinic ene yebeboa se wanya prostate mu hawo high blood pressure diabetes yade biara awo ubodin ya wusuo no Fabra Naskaba Clinic niamwa oboase ni kuma se kwantimpon yi so ahenema kokoben eho ne yewo ofa kaya ka se mesi ahenema kokobin station usi station ho a taxi wo ho e do beko hose ni hwe ni mu pe e na Naskaba Clinic for your facility ne wo your number ye 0244 120 269 ofra ye beje so Time Herbal Mixture and Dr. Kennedy Ajamai papa mama nchiachia baby awo bia papa no wa ben woni ne research team shede bowura kwaye brentuom en wo makotete han nuan hini na bena yakeka bom na nkenka ni dudu a ye nananom ye mayen no sese de abedwa abefo nsa no wo ma ya package ni tuom kama Time Herbal Mixture a 3D yade hania etumi tu ase na papa ne team wo makeka bom omde kwama Ghana mpanyimfo mu no se come on ya wade pa Time Herbal Mixture ene si ho no kona kopa bi to wate so ono mu 3D yade am wanu mu ato a untumi ne di unipadua mu yawo yewo wo mogya sebe oba ubu nse maye ne yade wada ne calendar ni nyina be free ho Time Herbal Mixture KNG Herbal Capsules no yesi ebe boost we immune system no enti ebe ma ho aye den se we immune system ne ye adwuma se ne ho eden a bibia ntumi ne uni asie da so sisi na ya wo ya na ma se wo ho akyerew pa uduru mpa so asisi ade be ya adwuma yi eya oya koto ask P Herbal Capsules baby e to ndo bi akwa abenya bi KNG Herbal Center umurum abenya house wo why your number e 0244 417 669 Atiefo mene opanyini no eni enkomo enawia udi the Chief Inspector Ofori ona SWAT unit ya ewo Kumasi Central Police Station Kumasi Central Kumasi Central ha Asante Maimu awia ya chiachiao papa Nyankopon enhyirawo opanyini bibia boko na Krobea
afedi obebodi pacho mebodi me say usra menka sa wo kanso a wanya akukuduro ese so hwe udi de say pacho me de Alex Apia pacho an ufre he na bai free odium pacho an odwumtunia ye frɛ na nampadu watini din da pacho matini din papa ne bo nwum bi amento kakra nkyerɛ pacho matini o say ye be wuntie na yeso atudura ye nom ta na ye be wuntie na unim sa anyom ne to na ko ben pacho menim to unim to pacho an ye be wuntie na ya we yeso atudura ye nom ta na ye be wuntie na ye be wuntie na yebewu enti ye nana yebeda ya sebo a yebewu enti yebeda yaso atuduro enti mi enom tata yi so ye kodo ko hu se ne ta eho akono te o se me so atuduro enti ma me no menom mewu a mengu sa no opa kire asem na kire wo so ubo di no na ye dai ana wakodi bone se wuni bone dia aden ubewunti wonana opanyini asem ben ene nawie yi edo aba manim ha na Krobea medase asema mede nam se na me ya adwuma o boasi AGA hey sani na ne papa na ya adwuma o kwamna kwate wote Captain Frank Asante din pacho wonde mantin na yi Captain Mr. Kwati se ona no ye MBC captain ai ono na meka no kantinka ehona na mo MBC wote kantinka din pacho kantinka de mante but ne samra ne no Mr. Kwati ana na yefro no kantinka aka kantinka good to aso Krobea na me MBC na ye ne ye contractors under AGA te said na me kasa me Mr. Kwati na yeduma na basana AGA omba ye redundancy na ne yanso ye contractors nti omudi nkan se ombedi nkan ye ne contractors no MBC no na me na mamna dwunu ho ana si wo ne se redundancy beba dia ene na nso me wo kakra da wan me mamna dwunu se ne me de bepa taxi bi ato na ja omuye ya na ye de ala na ye timi de bi atu ankwaran school fees na ye de binso ahwefie nti me ka sa ma manage tum nti redundancy ni buy no na me na madam fo ba ku na na ye adwuma na ye fa no Steven Chei nti me ka na o se o ani Alex me so me nim brother bi onu kra de infancy nua enam se na we de na onu ono o so ton ka na me se na we de na hu na o se o ono ni onu ne na ma me na ne sa boy ne transfer no kola brumanti omna tete boy na Steven Chain na ka say pacha wa na mso na o say otoka ka so otema na mso ne mehia ope astra na o see you nti o de brother no mama me na your friend ya ne kasa na o so ka se de oton bi otema na Krobea de ntia meji madam fu ne di ya mesaje brother ndi no na wodi nkan bra ya damfo bi so ka e ma na de ya adwuma okay na me ankasa me de ya wodi bra me de na amwa me de ne kasa no se ope astra de
ana no boarding na ye 134 million satam no mpacha wan 134 million pacha 2013 mo no okay enti eba na me no kasa ya na ode accounts no mama na me de 134 million ma no be 1 week eko 2 weeks no ana ofra me se ne saka kan bi te na kwa ba ndia ne kura ana me bo madam fu ba kwa ma na onso ye ore ye driver na onso ye na ye adwuma ana wonu nyina akotama ana ekofa kan ba obo ase pamfa fitani ankɔhwɛ mpacha wada bi ode drobe ni na kɔɔ sɛ yɛ nkɔfa kan ne mra ɔno wɔtwe kati achenti wonum ka ho no ma akra to aso ti yɛ de kan ba obo ase yɛ ba ya na ɛsɛ me yɛ insurance ne bibia nti yɛ ya na kyire no ɛne ho sɛ kan na ase no apro kan na ase apro mpacha wa na de kosi fitam sɛsɛ apro sɛsɛ sɛ ase na tete nti kan nam so ma ana twa nso gu kan mu okay na ya koye car no na ya top plate ene ya de nti ehon me frɛ no na mka kyerɛ sɛ na car no te no so wate makoya wate na Krobea car no ɛyɛ duma bona azos ate do na sɛ nti ni nyina so na me frɛ no na wɔse me de maka wate nti ya hye na wɔse me de sɛ car no ha masa menfansia no o kumase ai satam sana ombusu ne biawu nti oso oba yie onfa kamba nti oba no obafa weko na wamam ka foforo nti mesana me driver na sande ka ne hyen kumase na Krobea ho na mafrɛ no na ka no foforo na adeba mamwa no ose opaso omame opay as ai nizan ai amara na amara de ana ne boarding kakra nti some discount be kan wana mso wo de amara ne ba na masano atras ne ho some de be kan ho some de oni ho de be na wo yo na Krobea fe me bona o ma me frana container mai me kasi ya kan ho me kasi onko yika na mse ekoba busumi no ento ni nya so na me frana madam fu na friend Steven Che no na me kasi no wo me de me nya botra hwe na kra na Krobea me bona mbo otutumetu ya na mse da bi akure odada me ti me mpa ka bia biom ti onfa misika ma me ti na Krobea obisa me se me mpa ka no biom na mse da bi se no osi yam de ndada no odada me na ka no meji na me de adwuma no so me de abɔ me bra ti so odada me de mpa ka no biom onfa misika ma sa na waton me ka no ope astra no o na ka foforo nso a wanfa ma me na mena madam fu de ma na ekotema na ekoye police case e was CID quarters no my CID ti CID no ya ko Friday ya ne ko ya nyina ba 5 minutes kura CID nse ne se ya matunde ya yanko na akire asamba na maka madam fu nse da bi de CID ne me ye one ye de mentiase obi aye yu amaye tukura me ntwan kakra na o kasa de onde nti memenda no na madam for Steve Che no o se da bi Alex o se bro no o peloto ti yanko hwe loto kiosk bi wa your friend say e pa your friend o se bro ni o se bro na dudu na edini mu o se bro ni pa che wan okay to aso ti ye bi se adwuma mo no mo se ono so o ti adwuma mo ha aya na wasore ko loto kiosk bi wa ti na Krobea me ade che me da me na madam fon ko no ho ene ekɔ ne ko so no na ye lokɔ no tema committee 8 police station ana ye frɛ CID no na obai na Krobea onya be no but CID no be boy no osebro no wan frɛ ti eche no frɛ sɛ wakɔ be bon boy na nya be na sɛ wose ka frɛ ansa na nyina ne ekɔ enya hwe na Krobea onya be no kyerɛ ose ase sɛ otutu am sika no kakra 134 no oho no mame 2000 no mame 3005 otutu ya na sisi ya was sisi kura anti the last amount of the mama no almost 2 years ni afa me frana de ode ma utwa ato no etwa ato kura ben fie mienu nie eno o ma wo sen eno mame 500 okay na ko be ofre na
ene echina me de be ma o de me mo ba ma ne ye tie se ye friends se ya obeka so ba mo ba ma me ene nwumre o da da msa na mse sadia o take care from so ye ni me mo ye na yate de mutime ye nso na nanse ya amanfo bi amaboaboa mo no mian kasa so maso atibi ti sene be ya me sabe kam sika no ye last born or nursing training or for mena sisi anakobe anebela ba e o hasisi ya 2135 anakobe ko first count is as men sma dwuma say aw nti ayamba nam de beda Asem Beba Dabi for say senior why boy ni si yeme no ono no sisi ya ono oyusuka otofu agum edide no msuo da menso me na me yere me ne ma yanso yen de sisi ya skana ka say na ko mpacha ka 3900 39 million pacha what you are 9500 and aka 3900 wadam for Stephen Chey Jidie be na woni munti ani di ka ho nkomo pacha na Krobea ono no wadam for Stephen Chey ne de ye fa ya dwuma no na menene fa adam for no ye ni papa na o yankasa obu ade o ka se onye se o so on batu ya dwuma nti o ka se onye se o ye o ka se onye se o ye okay nti na mama panasem na ose ibruni no apart from se momo nyonko a obre ne car ni bie no na Stephen Chey se wo hu se wabrebre amanfo kasa omone na anya issue bia pacho wan enti no de o ma no pacho wan na ye den na wodie yi die ode phone brel na Krobea no de am ka se me de ode brel mo ne de na amwa me last boy na de o brand last one na ode yadwum kwa bramensa onde na Krobea me hu ne ka ne yadwuma all right na me de na chese na problem wo ye den na wodie de e ba hawo bibi enkomobo bi ankoso unse Ghana for you subai bi oh de wa ho no eye bi ase yo oh me hu nso o me wo say yo oso wo de ma genesa oh wo de pede enimi sika ne so saa fama me mudi nkomo bi saa na Krobea mpacho Dabi ye ni nkomo ono ka kire se o pay asta na ne boarding nti price na nam de man 2013 13,400 134 million 4 million sisi aka 39 ofre na ade en wo ka kire wo na Krobea me friend sisi ya se osebroni tisi ya misika no why wadun se wontua na o se ono so wontim fa misika ndisa nti ya wai ndisa na sisi ya sika no wai oda so ya ka adwuma no mpacho wan na adwuma mo hokura no ni mpanyefo no mo adwuma no ono kura ka kire nse osebroni aya atena adwuma mu ti ni mpanyefo nyina ya we o mo nyina numbers wa a o munim so oda ka mpacho wan okay opanyini apia na sama eye ne how na ode abedan yen enie Kwaku Darlington owo live Facebook o hweye Frempon Kwaku Tumasi onso owo Facebook live awiei o hweye Great BM awiei owo live o hweye ena miami nuaba Helena Ata owo Netherlands awiei onso owo live o hweye Nana say sikapa sikapa awiei also ohwe nyagofo nshaw ai nyagofo nshaw baby biara a wo hwe yemfiri oka ye ho aha ye 102.9 aha ye otek Asem Beba Dabi no ene ye de som awiei opanyini Alex Apia nasem ye ne hawo enie setowusu onso wo old amakom Achiremade house Kanda Sport nachi ho awiei onso hweye indicate if you are watching us indicate comment in the comment section let me see say onso hweye na me mbo din why Antonio Pon
awia yi onso ohwe ewo Argentina ena Anthony Zazonu onso ohwe free Oti region Dadoto. Okay. Insia Opoku Matthias onso owo Best Brain Publications Pankrono onso ohwe good. Nana Equia Safua onso wa indicate ewo Facebook ne so. Me say indicate. If only you are watching, indicate. Why? Comment. Let's see you are watching us. Enti Nana Equia Safua ewie wo kronom onso ohwe Asem Beba Dabi enso ewo Facebook ne so. Good. Ya better Charismatic Ventures for the Zahara mixture. Ene Zahara G capsules onso abano. Ya better one ya say. Ewie se uyu obi a enemu yade bi no ate se we ba na bema wakwa yade ne nkọ odofo jasu ja adwendwen enemu yade nya yade pa etumi ma ensuo gu oba bema etumi ma wo dwonso a wo bre odwonso mutumi pai wadwonso wie na nneoma bi piepie firi obemam oba onso oba ne so no sansan kuto kope Zahara mixture na fa memene Zahara G capsules no eno ano no wadwuma hoto bembe sa wonso wa yemrem pamu a jasu ja adwendwen wo de ne Zahara man capsules eno ye mendro bema wa yemrem pam wo de ne Zahara man capsules ono mo a wawie benu mienu anopa mienu anwumre wadi de awie no eno ano no ena hindi herbal mixture se malaria fever typhoid diabetes blood pressure ena hawa wadro nie enrei eyo Charismatic Ventures for ne diaba ko ba bi eto no bi a obenya bi why 0246348334 Nana Antibos Yakuke Richard onso owo dechem so downward Methodist wa indicate se ohweye Nyankopon hyirawo Francis Nyani ono wo ayamfre na anu ye betwa mu ho ye koma nso amamfi ye betwa mu ho if in fact from Bodie to Asankagwa mo kwane dia ye kwanfo kwantantan sa kwan we so men kai Ghana budget ya ye redi emamu kura no be miensa se 9 de me kai ase fufu so sosola road da bia ye ka e wo budget mu anzu ye hunu hwe body Asankragwa kwan da bia ye ka enso kwan ye kwanfo kwantantan boasi die nyame adom nkakrakra na monya ne ntam madama monya ne ntam baabi wo ho no mo ahokyere wo ho monya ne ntam maboase die enna so ko South Africa na ko hwe baabi a yetu sika kokko ofiri ubabbo nsam onko pe na onyayi na memfa nkyere wo mo na ko boase na ko hwe na nsai na boase town rose ya asfati ama ye kura ye hu asfati kakra ye kwai monya na munkansi na boase nso nye kra behwe bi na hasika kokko ayetu magana nya ni munyam no boase ka ho bi no kura ne kese takwanom de se wo mo nhye da nya edin ensen boase enti Francis Nyani awie onso wo hwe ye da ase na Buffalo nso indicate o hwe ye da ase enna ye wo Asina Kata Junior onso indicate o hwe ye na Krobea me nso me hwem wo Amsterdam ye frem na Kwame good the here so be indicate I'll mention your name na Kwame ye da ase se wo hwe ye free Amsterdam why Frimpo Christiana Yaw Asante be kwai good ya da won so ase se wo hwe ye Nyankopon hyiraw amponsem kuma Paris and wo France papa we na Kings Radio and in the TV eye ne dia wo France o twa ye dwumadie tum 24/7 we ja 24/7 34/7 kire so won fa ni agro amponsem Nyankopon hyiraw Fofana Ransford enso wo Montreal Canada abruchirefo no Nyankopon hyira mo hwe ye nepa Nyankopon hyira mo ya Freeman enso wo Moro Market edwam ya Freeman so hwe ye Ben Nana Eastwood ono so hwe ye o si nana wo matwo kitikiti akiti bogei obeye ndai antwikwate fellas onso wo kronom barrier awie wonso wo hwe ye o se buadu areta wo atonsu awie wo hwe ye Steven Nana not jobless onso wo line so Nyankopon hyira wate na young trap king Stone o afro kwanta
afro kwantafo nyankopon hyira mo nana kobi je junior Jacinta nebano ono nso obantema ose akora me nso me wa ha yo ena Bernard Tanga me ya me ba ne nso oso bi kontana sefo wo mo line so Bernard awiai I greet you your father greet you why Mufti Ustaz kumfa yakum o mazima tech mazima onso indicate say wo hweyen at times you have to give the listeners to the priority it deserves. What you say? So I'm giving you. Don't worry. We love you. The listeners, we love you. Why? Ken Elvis Fash. What dear who crow from traffic light here? Once wash in life. Margarito GH Moro Market for no. I'm see akra. Yedi fire. Ewa ha yemfen yagro. Uncle Mo. Uncle Mo nanye. Ononso Bronze New York. Uncle Mo and every yachia onso or Bronze United States of America. Also wo hweyen good na kuya also was Saint Collection also onso hweyen akuya cha also yankopon hyiraw ena Stephen Jobless Makade no Ali Mohammed papa we nso share your programs pa Ali Mohammed yankopon hyiraw Mala Ali God bless you Allah he bless you and give you long life God bless you pa Nana Jessica pa and was a happy Father's Day to you my father me wo macro Odotobri macro menso me hwem wa ha ampafo tuma Cecilia and was na menso wo hwim new site for yamfamu ni agro mayade Frimpon Christiana ono so abaso no na I dey more fire I want you to let know say me too I dey ena kajetia Mr. Dua Bible shop ho ena Steven Ankoma ono so hweye free ho osena na menso me wa ha Ricky Atom ewe adujama ena adujama for monchia miame ba honorable Ishmael Ajimadua monchia na mame na monka nkire ne se oso wodone pa okay adujama for ofori Swansea ewe Jankoba okay yada ase Jankoba for akekaduro krom yes akekaduro for ne so abala ne so abetopoku osena na menso mi day okay thank you day Mustafa Said the birthday man osena na me to me day okay thank you say you day Awudu Razak ewo na hinso for nso abala ne so yankopon hyira mo nana me nso me wo na Texas nso breman wo ho da se bra na shake Texas wo no breman wo ho ana kuma se breman no ma tu ni di Texas Florida Bantima ya dia Florida dia Florida ti breman so ye Texas ai se emrantia no nyuma mo de bae no American for nyuma mo de bae no aha yo enti nya Texas America Texas Dabi we ya kuma se Texas ai yo me da se na enu nkyire mu Yaw Asante eno se nana me nso me wo line so mobi abom long ono nso wo Saint Monica's Cosmetics ono nso hweye ye da se Asamwa Felix eno se nana me nso me wo ha Starboy Wagwan ono nso wo habi ewo Mr. Adams Metal Works ewo Bremai hwa okay enju dia indicate ya be come good Dawood Scientific Herbal Hospital Dr. Dawood awie wonso ya da ase chiawo se onso wakura yemu bresantini ni abeduru sampepensui na mpachaw se uyi obi a sisi yade ahotutuo sasabro wapone waposo wachiri bremo ta ye wo ya memene Dawood 360 capsules nafa Dawood ointment fachi simple wawie entichi na memene baby eto no bia ko kasa wo pechi na memene Dr. Dawood no unom 360 capsules no memene no na ointment no udi chi Fred Dr. Nankasa 0244 886437 only Dr. Nkasa abapa mo ye online shop na I tell you say wo pe bibi papa na watonko ade a say COVID ninti Ghana de na yehu na anokra na mhu say labo akoye story wo otekfmghana.com eya monko ho mon visit your site ho na mon read more news www.otekfmghana.com ya labo akoye akoto say corona se ne eku India fo no sa India fo tactics na corona di kum no sa tactics no mahu bi e wo Ghana ha
na msi ye eni asem aba enti yesusu ko nipam wo de to nneoma wo online de hia ne so be downloadi abapa mo no wunya downloadi abapa mo na wawie don't go further order tuaka fa momo na ye deliver wa de mfa mawo no ano no your number nie monye na monfrɛ 0555 557193 your number eno no 21st clinic for your sciatica experts say woto asintini unantini mu twion stroke wo nka ye wan hwe ye de obeto form bra 21st yemfa duro nkan na nyu ahoto wate wo de say yade bi kura na edu nya bra yemfa nto afidie so mfiri wo surumesi wo form nya hwehwemu mfa duro nkan ye de canteen so abeka ho anopatututu ne aduan nya ye krado medidi ansa no akọ adwuma ye wo kumase ahua overseas otra alpha radio wa nie your number is 0540 311 311 oba de owa asem busa papa ye busa oh akra oni asem bia mi asem bia bisa no okay na na gosi a champon awiai se onso owo asem bi ebusa papa ya onso busa na ansana no Asamwa Phyllis ono wala ni subi fosukwabna and say greetings nana we menso me wala ni subi a menso metio nyankopon hira mu nyina se monso enti papa se sei de wo sika 39 million no ena wo hie free opanyine ne ho pacho anana kro okay monfrɛ ne mra line so mame monfrɛ opanyini osai broni emra line so na yemusa osai broni die ntia saade wei ene ode ye papa yi efri emfimpinu ene edumiensa ebesi 2021 envieze nie ebi wom sa 3 years kura na bedru 7 years na bedru 2020 enti 7 years 8 years munie ena wade opanyini ka wetua ne nsope saade ne nso ne ya se wapagya sika botre ede amanipa ne nipa no oje nu otua ne nsope a ogu adwuma anasa wo se usika no enti sesei monfrɛ osebruni emra ahoma ne so na omeyi ne ho ano na wonhye ye bose da ban no de papa isika ema no nye saade a etuo no a tuo na de ne beba etuo no a de ne beba good enti producers ye ho adwuma ede amayen de awurade ahyira no repairs enso ewo Kumasi Krodua yi mu na Sofoline lorry terminal na chi ena de awurade ahyira no ono nso ewo na se wo generator na sei ana ope foforo ena ato efri 5 kV kosi 100 kV wo mowa water pump fufu pande machine motobru asei opese yensiesie ana wo ope foforo ato papa no de awurade ahyira no repairs wom na aye adwuma na che nti wom nimmu wate bra no wom wawo frɛ wonom wo 0244 588 741 me ye ne de prepare de papa na ba Savior Food eno ya agenkwa aduane sa aduane se wunya bidi na se wanya asikyire yade nko ade a wato adi mesrew ment na ho ma asikyire yade ni nku manage no ados dodo bedi Savior Food ibi na enye won kwa insulin pande ne kura na ada so kura mpo a udi Savior Food ni bia ubenyu ahoto aduane eyo na Dr. Savior na akofa aba frɛ ne wo 0555 789698 Alaska Star Enterprise ewo Kumasi adum Mesesa Noche Plaza first floor oni Prudential Bank ne di animhwɛ na sɛ wo pese wo fie ana wo office eye fe me nipa wura hɔ a yehunu nipa bane a wo ya brane am wow ni ensiesie mu mfama wo ye be ma wo epoxy floor designs 3D 5D 8D designs a wo pɛ ne colors a wo pɛ no ye benya bi na ye de ama wo wallpapers ahodo ye wonura ye de fra wanwea eno cement e de plaster ana e de hyehye dan se be ya e yensuo mu kura no a eno nom no wate ase Alaska Star Enterprise yen de ne papa no ene eton fra yen wo 0200 281 080 na oni yen kasa owura broni mfa but before ahano na jataba ene no answer na one no abo enkomo dada okay Jack
Ate say akrabako anadi ayanko ni yoyo the idea wagwan cool things boy there you dear from a boy no problem today I look boy I don't look akokrane she abi you know I know that yeah to dey bia mum yan su enya bi o na apostle mo kwa ayatumi akobi eh ni na wakaba she dem no de okọ na wo wi a wasa be kire me style is different yeah o and never be apostle be fa bia be fa bi opanyini no wa frɛ no ana na ma frɛ no ɔse de oje tumu se wo de papa yi ka na ye man 1 week obe send ni sika de amano oba ha no me say 3 weeks mo ana ekoi na wotwe me ensam ni ana ekoi ye man 1 week no edru ye na ye ma papa yi ba ha ye frɛ no a wo kire se wo kodan ni ka bi na ono krampo wa top banks I register at the amount will be a nipa ne den ka 1.2 billion we dey nkwan de ni bi 1.2 billion a kwan be so na me metimi afa agise sika ndi ama no na me ka kire ni se enya kwadan fa ma no se de papa iba ha obelo gin company na kwan wo ho no so betumi aba no de abetu ba papa ni sika no na ye hwe animu kwan be so no be fa so obenya ma no na so opie obetumi afrɛ me na me se o ma me da na ma kwan kofrɛ no ai se said ye ha no me pemne na ore ko share Saturday ya na me say okay Saturday me mfrɛ na me ya adum adwoada ye be frɛ no so odwoada no papa se na me frɛ no na ma nya de me frɛ no na wontumi amfa ono hu obe frɛ ntia no na me frɛ no na of peke ye ka je oba kuma se wa sa akotema ofri kuma se ha na oru ales ofri kuma se ya ofri kuma se bro no be so wote ne maame wo Fonase twade fonase na na kora be ho na o se ebroni ne maame wo pacho se me di ne maame achikura ka ai kameku o se ebroni adai emra na ototo papa so a no ye na mka kire me ko fonase wo ena me ne maame ko di nkomo enu ka me ne me yere na kwa nti ekosi fonase asamre ma so ena maame ne sesen o se maame ne bu ofo se me pam nkoku o se ebroni na o se ebroni ode ka ne mame no ono mame no nyina ho sa no ka kire ho anam kan se mame ene na kwa be ho am kan se mame wo ye batambone ne mame kan sa kire ho wo wan kan kire nse so okuni wi out ne be dase wo de mame ne be dase dem na kwa mame ka kire no se mame na ka kire ho se kona koku no na woni ne ye business na me nyina ho na wo so waka de ato so se mame me ni aseda e de ma ba bi a mekọ no enti se wo mo ye mame wi a me de wo ene be dase na nka so kasa well one can jefe okay jataba antifasi ana ye dey nana the 2020 nyina ne se enra no ka so wotika mu a wokotema enti udru a ono abefre na mse okay tinura na ma papa isa akoi enne my friend no pay me bedru adwuma me sa friend no ye ba fidi so my friend no on peke until say sisi ka sa ne yesi yen so wo se frefre okay aye kana u babam on your back u tobo so kasa oni hu asam kan nyame onka bi ma bonyu dey sia nana and I see you don't see me I shada I see you zaon masa brante ye na me ko ware we mba chao be kwa ko ware wo bonyu Obeba be come mre wa no ho na che se okura obeto so say Dabi okura winnim records no hwe wate sumpo dia ba fom no wate so aba fom no makuma ntimi hwe papa bi wono wa ware 30 something na busua bebre na ano ne yeso awu hwe ware dodo na ho ayefe ena wiai yen no num nyadua Am I your den? What you say? Oh, yeah, cockroach, you who are you look fresh. Now, no, me 54th birthday. Get be a Juma or bank. Now, who picture no or take foresight or no, a copy the assembly will be or say this small boy is saying 54. Now, say, hey, I take that as an insult. I'm not small boy. Menya kwada. Every
adura ya nom ama ye ho aye den no ka ho asem fama ye nana me da say eni akwanya wo dia ma me sabre machia etiefo nyina na ya mo bibia kwaba e dia ba nyadua herbal center for ya ye me do for breadru say na ye je yakonya say ya na ya pomuden enkomo twetwe bre na adru su a mo somfo ba pa me de ebre mo enu ti bi do for yi misro enye fidie ne emfemfiri ha na pomuden ho asem de ehia ema odasani bia sanse mpani say ama me ne wan say na efriade obi benya wa ne efriade ya re ne ma panini edane abofra enu ti nyadua heba for yesi edi nu akuku da mienu abadwa so a wonye nu mienu na se wono no mo a ebeboa wo ama wapomudi na sipi asita edi amawo edura meka ho asem ye ask co herbal capsules and ask P herbal capsules enro yimi enu ne boasiesie ni padua yie eye kokwadro eni sisi yade adro enu tiabusua wonya bi no mo a ebeboa wo pa ansa na meto nkomodie so ade adro impensempensemu abra wo no me dia homatrofo no atudwa dia ma wo sanse bia na wo tikem enche na wo si fom ananso se bi mpa na wo to ade wo bi stom enche na wo kọ ahomatrofo a doctor odidi ni dwuma no eye 0270 417 669 0270 417 669 ahomatrofo no mesisu biam dia ma eye 0270 417 669 medofo adure friend say asko no eye kokwadru anu ti uboremo drugstore pharmacy shop license chemical shop baby a ubenya bi ato na aspi no so yesisi ya de adru anu so sa baby a yeto adru bia so uboremo ho a ubenya bi ato e bia na wo pani duduo motu akoton de a ene na odwani akyerem ewo KNG Herbal emrom Abidjan House e ho uboremo ho a yenre duduo na wonsa ebeka bi ewo ho aton su mo na Junction ekwanya di kobokro no okonim kakra bi a KNG Herbal shop ho ubowrem ho a yenre duduo na wonsa ebeka bi wo ho e bia wonso so Ghana ha wonim bebe yetu no ton bi anso a wodi woni ekyirem wo ho a wonsa ebeka yenre duduo na ebi opese woni doctor etwetwen komo na doctor kire wo kwan a wodi wapomuden ebefa so ananso se yade bi etetew opese woni doctor eche wo yade a ahomatrofo odidi ni dwuma no eye 0270 417 669 0270 417 669 medofu ye free nkomodie na se a ye befra se wo ask co herbal capsules adwani ye koko adro tatashe abusua kai se yade nyina kofa bai eye koko isa ye nuane ye die nyina ye starch nko enu nti amaman de ha ye lipadua ye pa enu nti na make am for do friend say asko herbal capsules e dia ma wonya bi na wono no mo a eboa ehohoro ni paduam eyiyi fin eni se bi koko ha obia e di free honom e di maye koko e yare bone se bowra wo ni paduam a ne sunsu anso a wodan na di e wo ye ni padua so no abusua ya na do so pa koko nti obisi bese na enu nansa ekọ na wotwe bontwa ne toda obehude bia na ne yem ayekusu ana ayekuturu wogine ho babia enche mekanfo ask co herbal capsules e dia mawo wonya bi na wono no mo a woyem atimu a wontumi enja wo nan no mesra woyem begono kama anu nti ubetimi etwa wo to style bia bi emfa ha obi anso emrew eye ask co herbal capsules wonso kwa jana bia so wo bre ansa na sebi we bia timi aba asko ebedi wakagiremu sa haw ni nyina no obeyi ni ho ede amaw obisimbi kwa jana bia so moja nko a na eba eye asko herbal capsules medofo wonye dro bi na sa wono no ma eboa ebetu sa haw na se ede afri honom ede amaw eye na wo minim ekekawo ya na wasum eye wo hene na sister bi frem so bapa ade efe ni se nkontomre mi ni bi mpoda mesimre bia mekodi bi pa me minima de ye me nanso ye kan for asko edi ma no kwasam se wode adanse abreye enu ti se wo minimu na ye wo hene wo minim ene kekawo wasum ene kekawo ni nyina ye dra ye fa ni se ask co herbal capsules ebreni ti ebia na mantimi amawo yare so a ya homatrofo a ye didi dwuma no empanisi ye pa ye behunu ti ene ye kekere boamu ade me ye bo homatrofo ne de amawo bone potu baby ananso se churugu baby ebreni da jebe mo wa fre doctor e wo 0270 417 669 0270
417669 koko nti ya na wo bi na nisu ye no wisi na nisu ye no kusu ade no ya tworo wa kirema na wose wo hunu ebe no so wose atu abom sa ha we nyina eye koko haw abusua bra obenum Asco herbal capsules no eboa eyi sa ha no nyina edi free honom esan so boa wo huru ni paduanim edi maye eno nti da me kase Asco herbal capsules no mpodie entwan ma koko me bo nwura ni paduanim ansa na nkwa kopɛ na kira kwan sa bre ya woti minkanya na sese wo bo wura drugstore pharmacy shop license chemical shop bebia na ukopɛ dro Asco no upebi na wononom eye topa ye anopa mienu anwumre mienu me sha obose to ba ko ni mponsa na ya resafa hodie ubon se aya wo chefa sanse ye nuani ye die ye na mo ye wie nyina da no esese da ne da no unye dro betimi ahohoro ni paduanim ayi efin ade afiri ho na wo padru a ebeyi fin de afiri ni paduamu a eye dro ba ko pɛ eye Asco herbal capsules Asco herbal capsules unye bi no ma ebeboa obisi ya na mefo ye kutu sabi enframanko a na mejie abrobenu Asco herbal capsules no ebeboa amasa haw ne nyina no ejai woyem bubom krududu a ne nyina no obetu na se ede afiri honom ede amaw obisi ya na sabi meto kwan ne ya na hokeka me pa metunu mu kwan ne eya mehene sabi one ne namfofo kro agina ho a na wode ne nsa ahye ne to na oti abrobenu Asco no sa haw ne woni padua ne ne nyina no wo yidi honom e de babontin e de maw kai say dro ne ye Asco herbal capsules empanisi dua kro we entimi nye kwaye eno ntie ba no ye de P herbal capsules nso aba eno so botu tu sisi ya de ase e de free ye di paduam e de maye eno ntima me papa wutie me sisi ya de kwankro bia abetina woni paduanim a etete won e do e fani say aspi no eno ne bedi wakaginamu kai say ye ni padua ye wo ho sisi no e na ekura ye dwumadie ye kwa ye be nyina e ye sisi na sa wo sisi nya wo be ye de na wotumi akọ e na wotumi aba abra obenum aspi herbal capsules no e boa esiesie sisi no e de maw esem bo miemia wukotodwem edemaw anu nti se wukotodwem ehwewo wusisi mu ehwewo no eye Aspi herbal capsules obisi bisisi no asemu ayekuro sisi ni mu hyehyeme sisi ni mu tutume asempane na wo misisi ni meka wo mise ya obi na ntika krabia na waso ni sisi na nyina ye sisi ya die ya eye Aspi herbal capsules oba de si ye ni duana ba ye mfa na hahan ensa ya de anu nti na doctor abowura kwaye makofa duana hahan na bena ni ni hini abefa mfidiem di Aspi abedwaso abusua anu nti sisi ya de na wo pemu ya resa pa de a Aspi herbal capsules no eno na make am for ediama wo wonya bi no ma ebeboa wo eno ntie ma me no mu a mo wo edwom ma me sori ahomachi kwotena edwom a wo be sori a chisa anadwo wo sori atwintwan ni sisi nyina ye ne ja eno nti make am for edrei edima edwomfo ma akuafo atelafo driverfo wo be bia wo ye adwuma den tena se adwuma biara no sisi yade a etete wo a eye Aspi herbal capsules wonya bi no mu a ebeboa ama sisi yade bia free ni padua ne so eno achi no be ma wa ye mre wompem asem we kwade ana meka nka me pese meka kire se adanse a eba ya hye efa saade ne ho no enya asem ketwa eno nti be ma se wugitum se wa ye mre pa de a adura meka fo de ma no ye P herbal capsules Aspi herbal capsules wono wodafo hye motim kaja be ma so be mu a esese wutimi wo so oba no na oba ne ho esisi ne ho so ne da bi be ma so be mu a petre na jo petre na sam abra benum Aspi no eboa eyisa haw ne nyina no e de free honom e de emaw eno ti be me na bowrem wo drugstore pharmacy shop license chemical shop bebia no kwa wo so pe P herbal capsules edrona no odin ano enam ebowra wo ni paduam bowra wo sisi mu abema eye wo sisi mu adwuma yiyi mu amman nyina da emiemia sisi enim eno ti bidofo edrono entoto na se entoto na jeje mu esanse ne mana aba ne de ye paduam odin ye pa wo so eno ti se wantimi anwoso ye ya obeto graphic amobi akenkan eye P herbal capsules afi waba me nkana me njaw waba waten kan teko wo no dofo hyemu otim kaja oba ne dofo hyemu no oda ho se ya sai bia ye bekyereli bia wontumi enyo ena mesisi ya me ya ena me kra me ntede ena fa he ne ko he abra obanum Aspi no eboa ema waten kan ko soro eno ntimi nua be pedro yi bi no na emwa na em waten kan emra na wo no dofo hyemu a eba ne sister bia bekyerelo no watumi ayo na wayo ni yie ye do to ye ya kama yedu kuntru ho akama yedu gina ho akama eno nti Aspi herbal capsules no e ka do fo bom bowrem wo drugstore
pharmacy shop licensed chemical shop baby and okwa also penyadua herbal center for dry your friend is asp herbal capsules no when you be na no more ono odofo money ebeje and it's borrow more drugstore pharmacy shop licensed chemical shop baby okwa also penyadua herbal mixture and I say asp herbal capsules asco herbal capsules me pa cho me the doctor homatrophone etudwa ediamao ahomatrophone is 0270 417 669 0270 417 669 0270 417 669 ya de tiefo ina se so mo jebre na omutie ye nana me chia me bra o wa hensan Mr. Butter o pomade wa hensan ofribonwire nani ya den wo ya obra ofra hensan o ya den na ya obra ofra hensan hwa me wo chia obra o be ye nana wo ya mananya o be ye o ya me ke foni bia me oh nana oh me se oru kunu ne papa ofribonwire oh dabi oh nana Mr. Butter me chia bebre wona mentia Mr. Butter maje mentia me so ofribonwire dabi wo fa hinsan for so many fribonwire na chia Mr. Butter me chia bebre enti Mr. Butter yes ofribonwire o aha he dia as an no story ya o ye ai wono owo ne yere obey sa me ne me wo fa ko baabi ofa yi so be ma ne se bra ye ware no wa ma bia ma ya hu so ye wo fa adenti na so ye wo fa wantwamfo nyini ni bi eju bota free bonura o ba ya dia sama ba o aha yo ewura bota yo ya chiao arehie 102.9 FM so nie Utek FM Asem Beba Dabi dwuadie no na wutie no ni nyina aka ho bi na eso but we Meda Natural Company Limited for say omo na the Cell Strength capsules so no de aba na immune system booster ekutia bacteria and viral infections se uyi obi na se ubetumi adi yade so nkunimu a bibi biara hawo no o de Cell Strength capsules no bi ya natural and for the abano na bobo na beboa o ye be ma edura anadwo no upie dwonso enan konum aden leg bosom tweda yam o dwonso a wo bre odofo wa dwonso kra wie na ne o ma bi piepie ba dwonso no mutumi pai 2 mienu se me be won tafo nya no kra kotop proslav capsules na ye yade na nonom ye wo true man capsules be ma bi wo ho a enam yade na mu yade bi a wanyenya nyanti amana ye mre amana be ma na fo ye ketekete abeja ne sisi yade kra sabe ne be ma ne ntumi nsori nyina so yie unya true man capsules a eduro de be mo aye true man ampa be bi eton no bi akwa abenya bi freyen wo 0204 6161 future life smart food no aduane a animdifo na atena se aka nimdi abo nimdi so aye de aba Brakumasi Sofo line alignment wone multi home no na edi animhwe ya Bolivia Enterprise wo ho aduani se wo de wo yade sesa wo yade ne ho nkrata nyina na fabra ya Bolivia Enterprise wate na be kyerɛkyerɛ yɛn sɛ ne yade ne te ne ma wo aduani a wodi a ubenya wa hoto onyare kora abra ne ma de be boosti we immune system na ma wa yade ene obeto nkwanta apai fra yɛn 0242 8090 Dr. Fokrio Herbal Clinic ewo pechi number 1 oboase kwan yi so ena papa no wo say o de adom coupon we de ya adom ampa wo de aba na papa yi se wa ma ayaresa ne ayarehwebo ayefo saa bosomi ewo mu eye dwum bosomi en wo de ya anti July no start he amanfo enti se wunyanya wo coupon ni bia ma na amoto every 50 cedis ekosi 200 cedis na watwe baako kosi bosome o de be hwew o be benru o de be ma ofie o be fiu any consultations a wo be ye nyina no ni nyina hyemu bi wate ase ya dom wa baso o de be dom yen enti fresa number we na je hu nkyeremu 0242 155 935 say Fokrio men's herbal powder no e wodwa so emema amaye mre no mumpe bi nto nebeboa mo ena Fokrio herbal mixture no nipadua mu yaw atridi yade ne wanumu ato no unya bia eye pa ebeboa wo abrewa basnade odanyaminsa wom herbal center no ma mi wo se paase bodwesa anwo kwanta fanka wie ka e wo Sofo line ana krum
na de ka kire mate ni se ubesi se paase bodwo sa anwo kwanta ko ye besiwu ni yesiwa eni abrewa nko bompu ni mpu maame ni din ne honam se ose ba seniade se wuntumi nwo a ho emobɔ odofo jasu ya adwendwen na ni abrewa mehia wate wa stroke yade hawo sisi yade hawo kokram yade twere yade hepatitis B ana heni enkwe odi ebra eni abrewa mehia why maame na nyini pa o odi abibidro kan na di djuma the number is 0246450718 abrewa unyai na wontina so wase Krobea na me na akai amemfamu anipai okasa abrewa na nipa na oba no obeji ni ska kase baby amedrei meje na sai na makọ kona abrewa mo why good enkoma ye boy eye owura Alex Apia ono ne nkomo na opanyini kire se enam Stephen Chey se omoni osebroni no ene tena free ni mofra brem tete na ma ni nyini ye ene ode koye sa adwuma we Stephen Chey afre Asem Beba Dabi before number no say ya se wono osebroni ni nso de ne ka 9000 million a wono nso pe no oya we say Stephen Chey was ebroni de ne ka pachawana na Krobea me ya we oya we pachawana eno nso ache ono de no ache no opeka sa e bia so obra na yi kia bongo pachawana ena wan farmer ono nkra de na akoyese ono akoyese o matna cha ni ni anti ono na tena cha ne kra no ode aye no so opeka bongo am se ne nsanka o so ko ne maame ho ewo twede ho no fuase twede fuase maame ne ka kire o sesei o se me pa me nkoku na o se broni no na ne maame no nim ne din acha afra no amfan anti Julie anti Julie ka kire o sesei o se me pa me nkoku ne ba na o se broni na o se broni de ka maame na maame ne nyina ho anti Julie owo fuase ene ka sa asem kire o se koku ne ba no na oni ni dili ka ne ho no nyina ho no maame ne but I be ntine ma wo call anti Julie ho e wo fuase ho ana me pese na pese maame ne ya wo se ne ba ne de meka nti e kina bi no asem bi ne ana maame na ya dance ne nana Krobea kanewu kama Krobea me dase Krobea abrante na o hyase na o kase wakoto nsuo mu no ai trubade na se odaso demu a Ghana ha nyina yekumase eti nyina ye security na ye mpanifu wo nyina da no obia ntumi enye sa adwuma na abusuani ni ska ye de fra ko fo na aya arehosem Krobea mayenko ye nua beme kire odamu pro dia ye ndie aya arehosem se ye ti kumase ha na Krobea me fancy wan hwa na makoka de yenka odi amane ndam akina nyame ya adoma na se odamu a edurume bi a ensuo na de ne beba na abusuafo akofo ma de no makosi nti abusuafo ne kofie Krobea ye papa ya asem a wo kan ya rehosem kire se wakoye adwuma na edurumre bi na adwuma ne se adwuma na mo ye no ye mama kofie na enuru se okọ pension o mebo a eti no ye mama akofie na ye mama akofie no ye nya amosa akwa e wo se ye pesika mamo se de be ya ebe ye dwetire na ofie a okotena no wani enya wo ya meba to aso enti Krobea eye sa ena mpanifo ye hyehyeye de sika no ema wo no se momfa nkofie na momfa nkope bibinye se de be ya wani enya wo ya na ye de sika no ema wo mo Krobea sadie edi nipa num bebre wobi honom waye adwuma emfie aduanan emfie aduasia ye man pension pia wanya ne 60 years okọ pension na edi sika hye ne nsem a waseme kotoka Krobea ye mfa sadie wei emma enya futuo ma nipa bebre na wakotoka ka na wakoto no Krobea wonim twi na odi ama obi ekina onim ka no ho hwe ekina se ka no ne exhaust pipe ate enam so onim ka no ho hwe nti na odi akiri ama nipa bebre abofom ama se di omu bedimpo edem wo mo esan se obi nim se wokọ pension e wo so okotoka se busua se ka no okoto na wa na wo betwi a eye na wom se okotoka ma obi atwi e wo pension bremu die ebe ya adwin homienu wei enya futuo efama etiefo a etie ye Krobea mawre ho sem e wo
abrante asem a wɔka no ɛyɛ ɔmaame asem a ɔka kyerɛ no Krobea mprepi yɛtrase a anase yɛka aduruma desde se ma de ɔmo abadaye o ma de ɔmo abadaye mprepi meka se ɛma ni abadaye ɛmɛma wɔ abadaye se ma ɔba abadaye a ɔwɔ ɛyɛ ɔno ne de ɔno firi ne yemu aba ɛna ɔwɔ ho abadaye esan sɛ wo bedi nsɛmfo sei ama obi abɔfam de ɔne na busua bedie ayɛ dene de ama no na ɔbɛka kyerɛ wa ɛba time papa ka krokra brantie na ka bibi kyerɛ no sɛ meba koma to yam esan sɛ wo hwɛ de ɔde nsɛmfo adi abrantie ya abroni ya papa ya nyina nkyɛn na ɔne ne bɛbɔ atipenso enti ka bani enti ka nya sɛmbi ka kyerɛ abrantie na ka ne bonto ne yam no hunu sɛ me kɔ ka asam ne kyerɛ na busua no ɔmaame kora no ɔmaame asom sɛ ɔne ne bɛkasa ka na nim no afra wo ba no na ɔne na kasa na abrantie ibu atɔ ne yam na wo maame panimu a ɔso ɔfo ase wo fo ase ya tabu fo ase ya na wo obi di nsɛmfu se ya kyɛ sɛ ɛyɛ wo de sɛ ɔba na bu obi ama na yere ne ma yɛ mɔbɔ na saa bere wonya adwuma wo bɛtena fi ankaka wɔno nim sɛ ɛbɛyɛ ne dada aduane ama ne de ahwɛ ne yere ne ma no wayɛ mɔbɔ no wo ba na nyamu mfasoɔ wo hɔ no ma ne atɔ mo de abrɛ wunti no wo kansem hunu de kyerɛ abrantie Krobea maame na anya ade anya futuo fama maame no maka Krobea no obi tentamo ne ba so den ne ba ne ya de na akɔbɔ na mane a no watwi nani no ɔsan ta ne ba na chi no odi ɔkansem hunu de kyerɛw ɛka wo bi wo sɛ abrantie maame ne ka saa no ɛna ɔno so amfa nyansa kwan so a na kɔde abufuo esan sɛ me abɛbɔ maame amane me bɔbɔ maame amane no amfi no ɔfa abufuo no de tuo no de sika no de kɔba no so no ɔkɔdwitwa ne kuno odwitwa ne kuno wi a no ɔkɔtena sɔre dem sɛ ɔba ne si so afɛ ya wo pagya wo benya sika no ɛna fiefo abaifo abɛku ba na de ato atwene wote ase na ɔde nam na ɔbɔ ho mpaye eti nyoma bebre hɔ no Krobea ɛyɛ ne ankasa yesu ne ye ba ne ma nnome ɛba ye so wo bɛyɛ wo di nsɛmu na ya broni a wo te fuase wɔ no ma wo se abrantie nkokunu no ɔbɔ kokunu so ɔbɛkɔ kokunu esan se yɛ hwɛ ma papa yi wɔn no ɛnyɛ mɔbɔ sabre otu Krobea de adwuma no betimi ayɛ 2013 sabre ne sika no se ya kasika no 39 million 39 million Krobea nye sika ketwa na papa we kura ni trim na yesa wo sen gi 39 million ne fa kodi interest kwa interest be ka ho enti Krobea yenka na abrantie ne abroni no afede wo frɛfrɛ ɔmaame no ɔso ɔtefo so no ma wo se frɛ maame ne sɛn na wo mom wo fo ase osiguli sɛ wo kɔma tadisuo sɛ wroman yo sɛ basre no ɔkɔ fo ase fo mo ho anti dwiri na montunefo ɛnka nkyerɛ ne sɛ asɛm a wo ka kyerɛ abrantie no wankasa yie ɛnya sa na batan kasa okay what you say enti Krobea ye besre wo sɛ abrantie no ye wi a ye kofitie ma anim sɛ yene ne betwetwe nkomo wa ahoma so wa sha ase frefre die won pene to pene no a won fra brantie sika mre no enye saa Krobea me de ono ane maame na aka what you say ono ane maame na aka me ba bia ye bekyere no Krobea wo kwa ye betua ne 39 million de ama no se bia ba ha omo ye ho adwuma ye betua 39 million na omo tua no de ama no ye tua ma ne wi na wo maame anti Julia wo te fo ase a wo se abrantie nkoku ba no ebeti so ye de 7 preduas na Krobea obi nton san fanhyira ne busuefoɔ na obi nkwaya adwuma mmere emfa ne sika ma ase kɔtɔ ka ma no na wabɛgye ka na firi ne nsam na wo maame so anti Juri so te fo ase fo mo ka tra anti Juri nyame ya aduma ɛkyina ɔmra ha no bɛka asɛm papa bi nkyerɛ ye na saa de de bɛkyerɛ brantie de kwan ma na kɔ ɛyɛ Krobea yen kyerɛ ne ma nkɔ ɛyɛ tobo anti Juri no ma brantie tobo na maame ne ba no obeku na ɛyɛ ɔpanyini ɛyɛ papa na koma akɔsoro dodo kan akoma to yam pacho martina na Krobea yebedi nkomo wechire adofo yadamase mungu sese mo ntimi amamune akina ɛyɛ midweek yɛne mu nyina na bɛbɔ medin de Krobea na Yaw Asante jata mebadi machi jataba meba kro kan ho aposo de obetwa to ɛyɛ adom akyɛde on de ɔyɛ adom ɛne yɛde na kyɛ ɔyɛ akyɛde kanawu ɛne oba de akyi abe ote wonka yɛda mu nyina ase baabi a otie yɛmfiri yɛ bia Christ asomdwe nka dwabrim ɛto aso